muni akonya ni bi be ma akonya wo no wokoye no wo a on de bed na sa kan ho bre nyina ne ntansa da ni tiri so on fa sa akura ne meye wo de a ma bre bi ama wo so edimante sa ne man ketekete na se ebiem oba bi a pese wunya japade wo aware ase na wukunu timi gya wade no ne mpona tweasem ho yesusuku so yesa be ma yire ni di o wo de ma nkwan abefa so aye no ono abeti asa na chi me sa kan mo ba bi ate se sa de ne ye friend adwaman no sofo pe ohene pe minister pe MP pe teacher for pe obi anu a wochire ewo kuru ya yetimu mu na sebeta frache difference wo mne se be ma bi ye nyansafo to a certain level se obebbo adwaman ne nkwan na nyina o ma na yiri nhuna chiri da eno na ma yesa sa be ma no de oye holy ana se be ono nkwan na tie eni ba bi ada dimension sa de no mu hunu ni yie obi wo ha se be bi yetete ni fie na efiri mu no ni papa abusuo no enti o mu nyina afa bi de obetim no watena 30 years so wonwu ikura wonwu so wawo akontum gra na so oba obabi ni ntimi nwunu bi da akrokro be krokro se de onu be pie o time so an oba ya ma e wakra so oba adwuma ya no awie ma wia no a duba friend na so no udi ngomo se oba hunu se mikura fo machi hunu bi wia ba ncheze wo chiri ncheze wo mpe osofo opiri chichiro no kure mu no wo pepa ni amana jai kakra bi yesa de ogina monim kan nsem bi gira mo na obehunu se da korpa yakwache ne se no woye enu na hye wo so kakra bi ba sofo otifie otiem nya akra amen se nkenya sa ne ma no ho na etia fa so ma baba egu ne nazi ka so obesi avibie no efra memasu untimi nnoje edimbacho onya ko wale na nya ba mo ye decent wa ango hwehwe obabi hunu se ni kuna twembrada ono atimi guest no wo perfume akohwe se sa asem ne mra na ya jiwade ye pe ekan ye ho ye duane no edisabesa manfa ma ya amoani anyo ya pe obabi tina asumdiem we ya ye ka se nkofo be frɛ ye no ne mprafo mu medie ne wo kan ba sa na asem ne tie ndu ba ne dey e so ototo ne ma yie wo ho na ne ma timi kotote de mount oba wuti ne emo akomantu do wawura du nyankopon ne do wukunu ono na wo salati nya no so onya de sa ubobra obekọ wanim ade abe ma pepa ne so wo ware wo odetwempra na wo hye dan ko ntokwa pi na wakọ na ne mpna akodi natem sa da nani ku eno ne ma bebre sesa fira dwamambom otimu se meyire ahofe be ne wo nkura bi ohene ne tuwe se de ne hena boa no kuma bi se de obesi atwa ne ti ne se de obesi aye onkase ntia meda ada na wo mpra masa ne ye kura ye haye ho one day pe bozu akasa ache no na fisa be man tifi na ye nko awodea edizanto kwa no mesere ma mamu mpe bi nko da mo mama koma ntom yam na mu hunu se be ma bia ye dwamanfo obesi ye si TV fo de pa mo pe ma efie bi edi agro mo nko ma na TV fo pe ma na shimeka fo e ono no kura woni ka pre na opam babo odi 250 ni 3 no wodi obi moku ache no pe na we no moku no beje kakra ato ne ho no wodi ache no header pam che no na wodi ase no opam che wanya biawe ndi abrabo se pa wo pe ni kura afa ba na otimi fa na chidi a edi adanse se mema ye de afra ye nye wo sika ansa na obeye ene nye ahia no ansa na obeye efra ye nipadua me pa acho ebiem odipa bo adwame wo de se ni nipadua but enye bone intino mono so moto amuzuma ne nye case mamone said ya na sabi nipa ye niema na afi be ma wafutuo ni se eya wo nso koye sa oba na ne twempra di no kura chense ma ware ne ntokwa na ekofie ni nyae mu bebide ye nkurasefo wale won kan kire oba ne da edi oba ne twempra no wani da so se ye be wa no da korpe ne obi atiwa chense papa na wale o ofa afun ano be so ofre wo yire na asem si na life say bonaman ye si la so wate ase no no tena de a ene otimi fa ofon kwaje asem no wadi no bo no sutura wudi bo ana wo ja na wudi jai because ni odi kan no kura mefre wa ye de na wa be di achi na wo fre ni odi kan ma na ni aye ne ya edi ani no kura kakra nkire omo na waso so obebo adwaman no so de a se de otriti we rent ni sika so pacha so man 2 million nka se wanya mpranti kwote so ho na Kristo mpe ho na ye problem hye aha what man do sa ade no ni o mpra deserve for man no ni ayi deserve for man no asumdie kwaso tenafi o mo mekontokwa ohunu sese bisesi a osi skani ho ntuma 2 minutes wa 1.5 afi okote yeso wo mpna obeye odai tokwa na abese ba die ni wonni ye nkuro won ye ne ye adwuma ne ye beba ye monko yanim na omusunfa aboto ye mu ne ye ntra na ye benyina che okay ye kwa homa no so enkomo no ede papa na oba ono wawade de okofa mpana de a mpana members enye o sa ba na chese opese o se wi ase ne mum memeduane 0554931931 0554931931 0548931931 hello Hello, Majo so Peter as of Moonlight.
send you that me like you na na samwa ala na ni ba ke na so we got to ne ka be na sasa mi au ka u program ni na shi that because we be one can ta we ka na ka so we be so that I think ba di ko ni right ta Let's go to the now the guy said, nah, we could get it down as it actually I down for me. If you're looking at it, okay, hello. Oh, Yeah. when I had the Jamaica say, it's Asem Mpe Nipa no. Kwajosu pezi. Mama, when the Jamaica say, it's Asem Mpe Nipa. Demu pesa mo bia kina na no se tintia se demu ka no pe but the nika na mo ka no but ni be nyina me so be mo nyebo kwa anu ama akwala no bueno 24 no e fa mo ho mo ho no wore man na 24 no so no bueno akwala na bibi woni mu Okay. na do no ka e mi je pa se o bi ye pe ti anya no o se mi ha ji Oh yeah, hasini. Yo, over somehow. Phobia. And no, I never had it. Kwajo yanko yenim topic ne da ho ne yanko. Tell me, Mamma, we are and you bueno. The cat said, Mama, you get us a move up, like the same thing. Only a complete blah. Yes, you want you know, motion. You. I'm not Yokan and Nakotoro Namokano, and Mano, one time, 1 year. That's Okay, hello. Hello, so very much. Yeah. Pacho, good evening. My Joe so mame. Pacho, me, yeah, Panam Monday, singing, and Pajama free I cry, your friend Ajua. Okay, ma'am, you. Pacho, you said my both a man money in a bonnie, a soon piano at a Jamaimbo in the best, the thrill me bisa. Oba okume jame siwa one neti dem so odin ho kame oba no lesin sie minu no onko ne ho onye hwe obi a meni mitifi asem na meke na saa no oba no efi na tia eno so as advice be na mo de ma saa opana ma o topic we eyechina ede asemi a wakan na odin ho kame oba no na onko ho benfie mienu na chese no na pese o kire sei maame ma yem fancy wo kina wate e che ye betabu kese pa yetu sani abasa wasere ye eye wa na so ni obi otifie Pacho obi a mini tifie sisa wona ndi ju nyame ya domo kina wate yo hello Hello. Baby, I'm free udi. Yenti o panipa. Oforisuo the damaso just maybe I'm the many fans so they see Kemwaba. Na make sure kakra make can say. Asoma ye can we asia from one as ye can obadi. I don't have to see you. Because ye can obadi. If I say uchi muka kache na nsana mo ba se bi ka maka hia asem we de ukotwero no mukura no a di kamfo bi efoma menka ne saa eno nti so ti omna samo a wo se nyie ne be nya atwom si ese bema bi a wawade ofa ne yire chi a yemu se ono obi nyame mu question ne se pacho ebi joseph baby a ejema awade a ofa ye yenti o awade a ofa de ye the pacho emisi oba ene enkoso ni echi enisa be man enkoso ni echi ba de ka se tie ni na ejuma mo le ni ni ye ni tenye yo oba de ni oni pa temo jama mo ene wo bere ma ene oba de so ejama mo se oba free oba de chi o so so wa oba jama ene oba de temo panipa dan ho kakra onkomo ne yeme de dan ho kakra the pacho o tenenga afi de ye pa mo se ejama mo le ni
Ejamama I didn't kind of say, you were bad any we come from our dear. Oh, Lana Kati. Ejamama na ye kano ewo Bible. Enye ye be ye dwamamu. Ne mmom ya asem wa de ato apono so a ye tu nse ne abasa a ekoso ewo kumase monten so no wiase nyina ne se dama ya na esi na boja abema engineer ma bi wo ha me u ke se ono no nim nyame ntu ni mra ni nyina on fa ne fon ma na yiri sesi ane ye ko be ba anu mi ya ya mo eno na akwaku me ka kire wo se oba no ye kwoche no re at ye so abo adwama na be ma no no so we no okay Hello. Baby afre wudi. Ofoto be ma Cameroon kusini ka kasi western government. No okay yenti o. Ofoto e take atama mo dia tuja no. Ye say Bible say ye be ma on printer dia ba to say. If you o wale a na o be tin bi o afati account bi o e bi account be. No o fa o yiro we dia o man chop mo nya na o ko tu ba fu. Atoni be so no be ka e bank hall. If you remember na me tin here the bit na fa na be you know. And no na Ghana ye ho akire ya no we be you o fa for. Oni nya me aduma. Okay, wa ma bre wati e boni nsem ha. E wo boni nsem. Hello. Baby afre udin. Foko. Oh. Hello. Oforisuo be Yi. Papa na bia boko dia. Come pa. Na ngo kalumba omra zamwa ne ame alwa obi ahodene ye do what na say we stable as na me ne hene awade nyina mu oboase coffee room secretary saram de mekasa efri amencha MP odotobri ona mo Emmanuel akwasi Gemfi odotobri MP oso monitor show no Oforisuo ye to some da bed ye mandume na ye sada na ni tim enye de aga be na so de previous anka yami atom do no baba ko se ne ka wa se itima kini ko zan ka ofo na se bi ni tan so ri oba wa de ya aga nshira atum e piem fiba no ense na no so de previous that is see ni ka wa be ka no ama atum na se nsa ka no ye se tumi nka enti sada uya bema na so no be do tumi aboa o do be tia ko so a heye wa fanachi ama nke karibia ya mekeka wa wawemu na mo ni na ho na awale mu ote tren branche we ye stable as na me kana hine wa de nyina emu etiefo asembia pie dai asembia pie dai ngobda de nyakopo kwaku kitira microphone no ma me hade o se be ma de obi asi aneke dren se be ma bia o se o wale ye o mfa ne yire chida no nkum no ejibijimi o de almost adentia na kwaku ne bele na asi enzi o munim se enzi o animre obi antro challenge ne wo tie mi o se wono de o wale o mfa ne yire chida eni no kura mie ne phone lock mfa ne yire nsem within 2 minutes ye program ya se anto ye bo amo ya sere me wo mie ne lock mfa ma ne yire se ne ameka minim ne dia me tu o mofo se no hwe ko ebeba ne enhwe obema no fun ebe ko mbe fre ye ubuo ne se mi kuru wo gume na go phones entizi ye tiji a nya atomfa ne ye wo mu no na boa na ne ma na ne nya akono me no ka se ya wo depend bra yi bu ani ji obi o ka bra ni wo ajoye wo ba na chi wa ne bi wa ya na mo ma ya nya ye se hello baby afre udi Ugato mi sifin pasatu mfia. Yeti opanipa. Efreme nanti nkwa. Ye fro say? Mekato nanti nkwa. Nanti nkwa. Yeti. Yo, kakra mekane se in fact emano emimano the Bible say when you man na ho kan ni na ne se saka. Uko hwe be ma bi ni ntwatwe a wo tia airtime. Yo di plano airtime. Enso na o timpna. Me kai media na me fam na obari bisan senti me ne yere yeda e wena ni je ho pa na se me yira wo me sa mamu me sa na nso e ka san ko da kan ga me ntwentna da so yo be ma bi so a on kan sa na wa se me yere no a o de me chi no
next me ma se semprano se uni ho kwa na wo fam na wo se wusi mu na sa me da ma fi okay hello for so dem yeah that's a good evening my joso obapa hey what a number and let you have so and let you have so dia ba dia so quickly now what's happening is say mo go so ni mre no ko so e bi ato na me adu ma fai yi ti si asamu e bi ato ni se pe ma no e wo ye na me ne tina so e wa le no bi si afọ aja ni de wo ba ko ni be na be wo so na me krate o kwan na me so so me tina ne de ma ne se de di ka fa so mo ni ade a wo ti so so ni ko ne ko ti ni wa da am ti what's what your day oh ko ne ko ti na de wa da ho am papa ye bi wo fi le bi na wa ha wo si de bi ma me ye wo ye di na so so ni ye di wo fi na se ye ya kan do so de ma de ne ya kwa ni fi akota ye na na kan de ma ne se o pa na mi fi so so me se ja mo ro no papa ye me ti dia mo de me fi bo re so so ko mo fi ma me wa ma de dia de dia go ayo go do obapa onyoma bi ye oh no prede ye ba aduma ne die me ti ase ye ne ni je ye le wo su se die le sa no su bo se be man no wate ahwudom wate ahwudom de ye man di na wo de ti kura na wo si no fakte ba ni ti ka te ye pa we kwa ani se bi ni ye tu ba me ma ni tu de wo no o ki na de ye di a o ko fi ka we so se man fa ye okay na wo pa na se wo di na ni na se wo da ne dia e du be dia na ya ne di wo ba no di go wo ko na ko ti na ni dia o na che se papa wate aka maami su o so onkonne o china so ka ho ayasamu hello baby afrefre last caller we got to from a concert me free ade baba yenti o because no more ka say dem after we here e was say ujai sa no e ba to me obi nete onye me ho ade yatna for 12 good years say 12 yawo ba ko ye ba wo 3 years maka wa wisdom sa on 3 years ho ade but for the mountain the hamisa it be pattern no say me ka ho asema na 12 say ye ka 12 years dia kwa bi so no na wo ka se onyo ho ade no mfiu no sa ye mazema ma me jano ne papa oba bi tina mo jano onjano nya sa obewo be se na fe na wase no wabona tenase wo ne ma ne ho ono a wontimi nkoye adwuma bia na ono so asa akọ wale obi foforo Asem Mpe ntu fura di adwenkyere firi hansa no wo hu yese se we o te be ma da so jano 12 years bi pa de da so jano cho kura firi wo de ko unya obi anu aso mo anya obi awudi upa na wa shoba wan hwe na wo obo ya nwia bi na ofre na nam so obekyeche mu ye tie nka se adwamaba Bible mu se be eyo enoma ekoso e wo wiase ne ka ho asem ebi mu etwese kan ebi mu kotwempre mama ye nanom no ye ka se bagimbe na nya bagimbre o na nimde ne ni ho etu hu se so mo fampra no mama o masase koko o sakoso no mamu de ni eno kra no o mampata ema na yiri pani no oh yes na sumdua ba fie sa na pese ka Bible no so chase kan victory ebezi ni motuom bi ani ho a yekum be ma wa adwaman ho baby ani wa me baby ya na mentiase o Bible no say wo se oba no ochi no react na sa react no na oba no kwa na woda ni mu chese Bible ni mu grammar ni mu no ni emfasa de ne ntange mama no ofo so wasem a o kan ye no na wo ka bibi se eye se be ma ko bodwo oba nso ko bobi ana sa na asem ne fa pemti asem na eno ne discussion ti en ka se se be mpredwasa ne mum ye tufu se oba ma obetwe mpra wo yire dada no enye ne basabasa ekwa bi so me makasa asem wi me se se wo ti kro mu ana obetwe mpra me ache wa wagimi kuma
Kumasi kroka kakai. Ebi mpratwe so atan. Efia watimu no. Ne yiri ko ekoto ntosi odwoma basisi ai. Na do oba akora otifi akoto mpaso. Ebi mpratwe atan ne yesi enye. Ya je so ni experience. Debi na wuti kroma abatwe mpam ya cho. And of also one more thing. Ade ba kon so ne say awade ohwe no. One say enke de pa do obeka sa awade enke enye de nko oboa. Na so wo hwe se de ne be se for so be wo ale for fraud dia. Wo betia awade ne dan kasa na emu hwa nan kasa. But as time goes on enfie eba no enkwada ebe mu agro ya first man na ukunu de mu ntimi ni biem. Wo ntimi ni mpie nkwatena bonten biem. Because akwasi Sompa ba betom ebi akua wo ho anase bi nso so akwaku esa atachire what ma se oba no ntimi siesie ne hu ye te se de wo se wo siesie oh we so ntimi siesie tie mi wo ha se nom me ni me kunu na eda te foforo no ebi ana meta yi me hu pa wo fie akwasi Sompa ba eda ma yi me ho oba share short yi krampo na oba ba bo to ni bi ehun hia so be yi hu sa de akira kwada eti niam na emma be ma na kono Emma odo wiye no se wutimi kata ne nyina so nko school nso anso aba adwuma be da no ahye so tie no na emma tisi abonten eti aba ne so for so be ma emma akono be ma bi wo ho akwan ne yire eye ne wo fie no me first baba no mata me na ba akwa to akonwa 3-1 no na ba akon so so da nkyere wachira kwa asa ma me nkyere eti aba sa be ma ni pechi na wo boa wachina kafie obe twa baby ahwa wo twam ko bedroom wo de in a feeling adult never test mu na I say hwekwan na no hosa no obe kwa basa obo so be ma ye bo be ma atena se wo fie oba ho be da no aye sa de we say eti niam na ma ye ni gie e wo ablabo ahyase no as time goes on no awo ba adwuma ba me ka se be ma na adwuma bi obekọ night no sa time so ma pon na adwa no so mi ko fie eti hyiamudie no enti me nkleke ana bia mo kura no ba ofoso be ma niam na ya na ha adwen e ka be ya obu nsa obedu ho obu nsa be 7 days 6 days e bia 5 days wa ba dia ni dia eti akra ye 3 days normal one bia eti bia 3 days enye ya de obu ho asa na tie eti sa no ofoso se bia sa wo sha 7 days net te ba dia na be wie 3 days dia ya de bobu ho wa start menstruating ya 3 days e ya normal one ofoso be ma na wa dia ba be se Bema na kono asore ofa hefa Bema ne ho asore pese o ne oba ne da enso otimi nye ena bia bi ko pa akora na enom Bema kono asore o so ma me ne da akora no by the time akora no beda no Bema no so ani kum eti abasa fie nye Bema na kono ena moreover of also Bema mema prostate ni nyina no eye ejaculation ya no entimi ejaculate ententemuntia eti enani bi wo for so make asa beba oba free dwoma na asa adwuma beba no wabre eti Bema na eba no ho na sex krampo ne ya no dodo na wade afie no enye da biem okay ema ne mema ho komo no edoso di o magimo mekuyo nti di o ye Bema na ofrem na aso ya ma ayira jiwadi abra nim so obo adwaman na bia nyame na ehunu wo eda utiri so ade ne sa na tie odoje enye yi ye nim se ma ho uje adwaman na to nche na ka na ono nko akora wo ha adwene oba na ne hwe movie edane wodo a otimi ya ma ne dane ntokwa wa firi wakoma manko adwuma me ne me yiri we TV no obi na obi di do no na start no apagya ba we nyina onim ye kire na azo akokan bi oke ka bonza ade na ase mudi agro no otimi dane ne ntokwa madam wo funu munim se ma ha adwene di wole tine se me sa ane mangede di na akora aka no ho a bebe benya atade bi agunu kon wa kɔ ne wa pen fufuro bi a ono so nim se sa ade ne pamo be ma ndi okokoro no omo a lot of problem yentimi no omo ntena sa enzija onse de ya kan onse se Bema ne yire nam na se Bema hu oba bi so na wo hwe ne din a oba bufu baba oba hu Bema bi no hwe na Bema yemfa hu sa so cha se ne de ya kan se ade a ye kan nyanso so e obi ane nature eno so ho obi wo a ye kan eno o ma ne ma 20 kura na se wo beko eni nature obesa ko 21 yes eni nature obi on so a ne yire one ne te won ko ba bia eni nature obi a wo starting so no wo se nye entwempratwe mienu nye okomu no akire no osa tisim lokotu okotu etu obi wo a wo nye eno de ka na emom ye kan se chewe se oba se wukuru kwotwe mpra emfa hye wadwen mu se ene me so meye bi
eno na ye kan eno da ya omoye na nke yada na bonzi aso wa wo ye di le nyamba omukura omunim se nyam omo se omo ye security for omutimi ya ade ne disie no ano odene na ye mema ye mean system na fra ejinu ya siro omo se ni so kasa bi ho sa kasa bi ho se obema bi timi kasa me de meyire a me nenete de na abro atie kan ye oba bi ho a o ye neat ba be man so wonya ne wonye obekọ opon ni neat obekọ no odwa opem se ko bi wa ko bi to aso so ho enu ti de pese kan nyina ne se be ma bi wo obekọ that's it. Okay, ya ya kan akosia ne se ne komo na yedo akoye ma ne mema nkomo na mema ne ma nkomo no se oka se wusu mu a no du beboye kura ne da so kan ni nyina ene se oba awade na okotwempena ewo ni kuna kira be ma awade na otwempena ewo ne yire kira eno ne yadi gun sane ani se ye weed padia ka hwan na ye bone eno mu ne ekowura bible na ohwe bible ade bo fitiase nyina no empena dwe wo bible nim eno ntino efutu semu ede tato ne se ka wo ye be ma na wo kotwempena ya diwiri ni titi oba de ukotwempra wo kunani ya ye firim enka ho ukoye saa no a oye mammofo oso wa ye saa no na wajai ye yo tetetu bafo ye babbo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fam na watwa ba pounds madu ebaako e wo Sompa 93.1 ye ko computer so dwedie emra sisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Ade tinema no tutu no oba mi tini kura so wa ayo senior me ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na ma no mu no chef danke ba product we dank extra we won ma wa ho tutu ni na ebeja senior na mi sisi ni nso mi sisi ene o so no problem there senior o so dank poke okay so on dank poke okay sisi ya we ni na ebeja sa we ya mi sha come on do ba the friend dank ba tonic muni ma biwo mini pa na se na mtumi ndi na mtumi dan so me nie bi no no o chale me taibo pa sa si ya dank ba poke na so se koko ya bi betana me so ma me je me ho enje Germany amuja nko na afi esefifi meto ntimi kwa amfa meto ntanase na nso mi hia dank fight toke aboa me pa yini na from my team madame ho sine efifi ti astart tell boy ya Indre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo Herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu Freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA agebe die nkrato yi atu Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se kwunsuso a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ya Pre-Care natural powder CC nipadua na ba kwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba ko freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba ko
ɛwo ne nsuhye yɛti anɔpa ne anwumre wɔbra wɔdidi awie Obenya Precare Natural Powder at King's Walk Herbal, Nana Boache Herbal, Ni Rapash Herbal, Accra, Little George, Waterma Community 5, PFA Pharmacy, Kolinak Herbal, Freddie Mains, Kumasi, Benyak Pharmacy, Nimdie Herbal, Takrade, Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank, Techiman Alaji Kumbila, Tamale, Sewa Herbal, Asante Mampong, Gapson Pharmacy, Koforidua, to form fre 0550 19 15 14 Precare Natural Powder, Ayaduane San Yedro FD Ashusha Sankra to Muajiatum. Okay, ya kwa yanim ten medical catch we asema nyina ne se sisema po mentem nwase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ne apane po masibere ne ya dia ma o tie orofo ye ntwe emo bi nsisi obi ewo Ghana member Asante member abra Sompa Asem Mpe Nipa ye adwuma ebi nsi ne ochina so ka ho de oba na nya atena se ma memo akwa aba Yeja. Batampa bibi abokode. Nipa chane. Ma me din de say. Pa che frem akuata. Akuata afiri hin na baye. Ni frafra odumase. Afra odumase. Nipa chane. Eno so wo fa hen. Wo fa kwa ahoma. Na otra drop ma na oduru afra odumase. Jo. Ma me wakosam ne say ade abeda Sompa Asem Mpe Nipa say utententu ye hwene mo wawo. Nipa chamasem nyina ne say. Me ma me fa na abna pokuya. Pike pa no mutani no wo afra ntuni dumase de. E ma ntam mo de pike no bi ani no. Na ne papa ba na asase. Na asase no na se ekromu dukuro no betena so no. No waje asase na ma me nso edi kan ti asase no nya 76. Enti odukuro ne ba na odutu proto yini nyina agu epiles ni nyina agu so san atene foforo. No matete. Ni atete ndada. Eti omotete ne dada odukuro no ba foforo no. Eno wasan bi tu piles nyina agu ye. So wasan atete asase foforo. No wate ko nyina no otonko. Ote ko nyina no otonko. Enti ma ye ka ho asem. Na enkyere de PlayStation de ye nka ho asem sesei. Ana wade yakọ ne ya chi atum no wade yakọ ne ya chi atum wo hene ne friend say your friend na chamfo Kofi chamfo na Kofi chamfo me pa chan oduku eti wo mu a na afedie na me hwa na ani na eden eti me nua so wonten kwa mtewia e me man so mo ye mienu pe na ma me yansa ana mo yansa mo ko fa lawyer mo lawyer bi wo trede enti mo ko akofa no mabora mane na lawyer no ade asem na kokoto amawo ni anso ye wasase bi wo na asamwa bebiu wono na odi kan abedi odukuro no yasase bi wonso wotete abusua ana oma ebi enso asase ne obi pa odumaso ana oma ebi enti menua no omo nton asase ne saa so om didi saa asase wono ho asem to omo nton asase bebre na mehwa na asase no se lo musu ton no na asem no enkokot da bia mabusa na asem da be ekobe mfie medu na asem enkokot da bia anso ya court se fiskam na court se fiskam na mo ton asase etire ha me ti madam baako ana ohum no say sister ata na se wotra hwa mama me asase odukuro na ton asase nyina me wala ya bi wo ma me kwa kire we na se me de se le menu amusu ye ne de so mo wala ya nti wo da koma lawyer wo se hwe wo da tan ho sa mo ton asase nyina na se asase so hwe a na odukuro no wo ya ton asase nyina na menu an kwa kire me na ja me ko ye ko bo lawyer na mane no se wo ma me ti asem simpa cha ma me ti ase no so ma me ti ase de a na Monday no ma me mra na oba nso a asase no so nkrata wo nso nkrata wo okay asase no nkrata wo ho asase nkomo na yedie yenhwe na ye ne obo Herbal and Medical Research Center ye ne omo entwetwe nkomo sima eduso emra sisi medical culture say wobo Herbal and Medical Research Center no sa research no ye word bi ye medepa ye duso ye fidie wode be fa nipadua ni nyina no no akohu fa akon yade ne wono no wode aduru akan tie doctor memo akwa aba mejoso panipa bibia abokode obade adom na wo she tuntum na you kokko no pa so de osu nyanware ba sho davi wade abefa ayerechi asre so ntimi nyia no ofa pase be ma bi ntimi nyia no wade abesa afa ba kwa kan davi udi no kure sape udem sape no beboa ina sa ni ediso doctor yenti o anwumre yo Obo Herbal and Medical Research Center ebefa kwanya so achia Sompa ahwefo ni atiefo ene anwumre na sene yedin ene yenwuma etie no eka Obo Herbal and Medical Research Center ye na ya kwadre mu ye ewo
cardiovascular conditions. You can cardiovascular conditions and diseases are akomano ene drobenya hodwa emoja efam edia frosane ewoni padwani mu enti chese akomano obi wo ho or akoma problem say hypertension anase wako hospital maya kan che say akomano ba bia honhu anase obi wo ho emoja entimi enia frosane yie ewoni padwani mu entini na moja anase drobanya hodwa emoja efam edia frosane ewoni padwani mu no tomache anase emu asisi enti ebasa entimi ma emoja no emflo yie enti tomache bia ebeba ewo ida sa akomano anase drobanya hodwa emoja efam bia no obo heba yedi hu dwuma yie ankasa anase ya kwadre mu yie ewo saa conditions ni nyina eho enti enanwumre wu tie yen na odie eya akoma problem say ye mojabro so na eka no hypertension no anase high blood pressure mentwentwen so tutu anamo ebra obi wo ho ose onante kakra bia anase oya de kakra bia na nakoma ebo ni per oya de kakra bia na wabre waye very weak tutu anamo ebra obi nso ho ose nakoma no ebo per no osan so ti pains anase oti yaw ewo akoma no inside mentwentwen so tutu anamo ebra obo heba na oba last stop wonso odie emoja no ena entimi enya fosane yie blood clots enti anase entini no ba bia sisi enti ama moja no entimi nafo sane enti ama wo nase atatai unya severe numbness ya wo nase etata anase eyetitriti anase wonsa eyetitriti a tutu anamo ebra obo Herbal Medical Research Center na oba last stop odie stroke anase migraine eyetipaye obi wo timika se mitipaye die ye de wo me enti enwa na di mebeko wo me pacho obo Herbal wani da so tutu anamo ebra odie stroke afi na ahyase ema wo symptoms anase nsenkyere ni ahyase edadi ewo nipadua ni mu a enti ebasa ama uti eta paiwo anase onan anase wonsa ayetitriti atutu anamo ebra na chese stroke no ena ahyase ebo nkaye no bra obo Herbal na oba ida se stroke no anya wawi anase afi na ahyase a obo Herbal edi hu dwuma ye ankasa sentiment ntwen so odie nye no nko na obo Herbal edi hu dwuma odie yafun yare ene se eye typhoid anase ulcer mentwen so ne kawa anadwoa obetiatia nwusa akosisa de bechi wodie yafun kro ye kan ulcer no eno no say ekom diwa boy uyefunu be ya oyasa wodidi wi a from 10 to 15 minutes time no na uyefunu na san hyase oya mentwentwe sutu anamo ebra obo Herbal na oba last stop odie awomu problem wa worry for 5 years 7 years anase obi kra ho for 15 years 20 years ontimi enwoba ento ne naso tutu anamo ebra so ye bema na so oba na owo awo problem mentwentwen tutu anamo ebra obo Herbal o ye bema na o mema yosem ewo fom o sperm quality enkwamo na eboa ema otimi ehye oba nyinsen no ne quality no ewo foma tutu anamo ebra o mema wa hoodin enso ewo foma ene from onya de bomas within some few minutes na wa jemu tutu anamo ebra obo Herbal Medical Research Center odie diabetes ne e kan mojabro so no asichire yare ne e kan asichire yare no tutu anamo ebra obo Herbal oba last stop ye wo purely Herbal ho a ye de be treat ama o sugar level no aba from kama na doctor nature say obo Herbal de ebibidru nko a purely Herbal okay purely Herbal na edidi dwuma ewo ho enti wo ba ye di machines ni hwe nipadua ni mu a na ewo say ye twen moja nso ya ebetwetwe moja ye test ahodo ansana ye di abibidru kroche a ye mfa bibia emframu ye de akasa yare ko no ebia odie enamu sayare ndi bebre what treaty anum antibiotics ahodo wawo mpani ahodo enko tutu anamo bra obo Herbal na oba last stop onso odie menstrual problem obi ho say beye 2 years 3 years ni onyane period anase onyane menses da enye se onyemonso tutu anamo bra obo Herbal na oba ye wo purely Herbal bibidura ye de be ma wa
bemo u period na aba kama flow ye ankasa ye numbers obo Herbal ye di juma ye branches no ye headquarters e won Kranza Deshiman your branch e wo Techiman ye wo uko Sunyan Swa ye wo Zinco Divine Junction ho uko Accra Swa ye wo Kaswa official town uba Kumasi haya ye wo Adwatu Adumanu Kumasi obo Herbal ye branch no e wo Adwatu Adumanu ye ne sofu maame ene di enmihwe because maame kenke selling joint honum ye ne no ene di enmihwe enti se odura report junction na ofa car se ukọ Adwatu Adumanu a car no driver no de ubeba be si anim ho pe enti Kumasi branch no e honum e na ye wo ye numbers edidi juma numbers no eye 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 na ye hwe bibi afa ye preke se powder any odin bitesa obo Herbal ye de ba adwaman se ye aye no cute because as said why kitwa yes very cute ama ho ya nika sa pepe enti obia timi tobi price no aye moderate kama obia timi tobi akese na manfo complain se one bo no enti yaye no ketwa ne bo no so ewo fam enti obia abrewa timi tobi ha ya prekese ya na mode ye purely prekese ye prekese a ye de ye aduane ewo fie no eno na obo Herbal Medical Research Center ya tena se aye nhwemu ahu se se ne ye de ye aduane wo fie no number of minutes a money si jaso no essay nutrient and I say nuane duro ahodo a ewo mu no essay bebre ahoden no yes ahoden no essay bebre ya dan nyina me ka say nutrient no ebi ye volatile na che say heat kakra ekana na ayira afrim enti obo Herbal yakwa fa no enwuram ye nuam ye nya no hwe purely ayisa purely organic ye mfa bibia mframu ena ya in powdered form enti se uyusu a nnuane dura hodo a ewo prekese mu no wonsa eka se uyusu a obia owa akoma condition cardiovascular conditions no uyusu a ebo ho ban ya make say curative and preventive curative nature say unya yare ni wi a uyusu a ema yare no eko ena say unyare nso na uyusu a ebon ho ban especially every cardiovascular condition akoma yare biara ho ha etimi ma moja eflow kama obi wo ho na koma no ho na ne yema hye no ho na ebo periperi onya preke se powder ebetimi asolve sa problem no obi a ne moja ewo form because constitution so eka ho tete no se o short moja ade a ye nananom omo ani ekọ ho ntempa na kanepa eye kwansusu ha enti kwansusu eka ho ti wo yusu a ema moja kama ti wo yo ba wa fa furu a wo yusu preke se powder o se sa wo fa furu a abofra no ehia moja wo maame no so o san so hia emoja enti wo yusu a ema etimi stabilize anase sustain emoja dodo a wo oba no anase opemfo no uhia enti sa onyema ewo se ututumrika ekope preke se powder no bi eyusu odie eye numbness ya na wo nan ana wo nsa 83 due to say emoja entimi mflow ye ewo nipadua ni mu a unya preke se powder won uyusu a ebetimi asolve sa problem ni nyina afiri ho ama wade ho na ye hwe bibi afa odin broni no ase I want some of the odin because okoso ba ko share no enye ize asoni dem enye ize enti eno nso eye purely Herbal eye nubna ani
eye pure herbal enti se wunya den eboa nipadua no ankasa enam san yade esu enam san yare etimi esolve obi wo ho wase wanum ndo for several months wanum ndo for several years ene enam san yare eba no so acheye onya odin no bia ebe solve sa problem no obi a onya ne owo menstrual issue obi wo wase be 4 months onya ni period onya odin no bia ebetimi asolve sa problem na flow kama yes ebe flow kama easy flow oye bema na o mema yosem ewo forma unya odin no bia ebema o mema yosem na aba form no ebe solve sa problem no ama watimi agina so se bema ankasa okay doctor yebre waist pain o de eye waist pain a unya odin no bia eno so ebe solve o de eye awo problem tutu anamo ebra obo heba na wo ba yewo emwa ede den ede boa wo uko herbal shops any pharmacy shops ahodo a ewo oman yi mu ba bia wonsa ebeka bi ba bia wo bia no so yesan so eye deliveries enti ye numbers no ofra numbers no eye 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 your numbers are you need juma eno ofrey na emfa oni baby a wo ye deliveries ena ya supply ewo omaimu herbal shops any pharmacy shops ahodo no nyina enti ofrey na ye be kire baby a okwa wonsa ebeka bi enti ye numbers na ya bobo no sa numbers na omo a omutie omo share television no numbers no ani no egu screen no ani no na wo otie radio no nso ena me bobo ye no frey na o frey na anu ye anasa sembisa bia wo bia no betime abisa yen no okay doctor ye beda se ne dey ase na wotwe se ne ye besa hia ye ne obo Herbal and Medical Research Center ye ne omo enehia no medical culture so oboafo no po amantam so edikamfo oboafo no omo amantam na so kwa mfidi a womo wo no ene adwuma omo ye no ene ayade sa omo sa no anu odin papa orofo wo bakumase a obo Herbal and Medical Research Center do ato adumanu wone so fo ma me dokro no ene di hwani mo yenkwai na yade sa nyina da obeboye ama enwoma akonkan hie ewiase e ba ye yankopon na bo na saasi o enso saasi na kudin krofo bi ho ene omo ye no do omo pe no ma me se sia nkrata no omo ka se fa nkrata no bra yento aso mfiri ho na lawyer na ka se fa nkrata ne mra tie den saasi ne nkrata ne nyina ko lawyer ho eno ma me ko ye photocopy bai me wo ma me ye mienu se me ye mienu ba ko court no ba ko so ato ne fare so na me ye na me de ko ma no enti na ani be bosome na samna so ye ne lawyer no kwatena ase no ma me ka dwen se lawyer mpacho se minister acha sensa ase no osai plan no na da afidie no so no da TV no so no okay minister enti mesra wada bomodra na di mame na di mame a na ase de menya no may be ama na lawyer na prince no ka dwen se enkrata asam de ye ne ya na be pesika no na ye de ama no de aye enkrata asam no na ye prince so na eja e baaye enti ye kopa abosia na me de kokoma lawyer no na lawyer no ha se na ani ba usum mienu na asam de court ana wo frey ye no my date na ne ma me koye timi ne ma me koye ma me so be mpradua ne na ba ko okutapoma enti ne nante ne ha adwene e ma wo hwe ase kura wo post office ho won kafra anya asam ketua enti na nanum nya atwente kwa na ye fra asam no ana okogina no opagya ne ntoma ne kire meditate no se ma me na no ha ne baaye na lawyer se wone ne bayi ne baaye ana wase ne ba no wo na obom lawyer ne frame ata na me sorry ye ana meditate ka se efine kro mama me ne mabiem enti tembia na ya memra ne duru se court hia na obefre no na oto ne safre na mafa drop na me na bam se you mate enti agya me na me dia kwone aba court wo saa mfie mienu
nam da ho di akwani aba me nua mo bi amfi me na le so wantene kwamte ya se arentina omde asem na koma lawyer na me makwaji asem na san akoma lawyer foforo media asem na ya mpase onua no omde ma lawyer bia na media eja minim esa so mato nyom yam se lawyer se face cam na no mo de kɔ enso asas asem no so yehu court a asem no wo ana yehu lawyer kron so asem no wo nsam enso protocol to na mo tonya ese de sika koma lawyer enso asem no nkosi boge ana msa na tie de a eja me de wa koma no eti ya na ese me kokokokoko no me nua mo bia amfi me eti edi ben fi be na me bo fukura se san tie de mejan ti me ko ada no me ko ya ko court enti na me so da bia ko court no a na de be kan na makoba ma me na mane enti ko na me ko ya na me ko bo ma me na mane se court sense ana me ka che me nua me se enti se no se ni ne de he lawyer na tu ya hye date foforo ana afen so no mo nkrata na de ko ma lawyer na ka kire wakan magistrate na kenkan enti wo se asem na de beto court animo no o masom to mbedi amaye ana mekan ni nyina kire me maame ana wo se ho eti am busa me nuam senti se no mo te ho na court mekwa me obi amfi me no enti nyame ya na se plot me nya asase na eti wo court de onua me ma na o mu mfi me o mu mfi me ebe mfi me enu o maame ma na yesai ya 5 enum onko na wo court me ko na court sa me nua penny baako o penny pa mal penny fa na ya guy ya ponsan won de ni dan guy ya guy edi se obekọ court na se me pebo sia nam de amana ya ka eska no odi machi ni makọ ho jebua na de obusan se court no edan ni si he kura wo hunu baabi edan no kura isi na se court no de onko na wokro me nko na mekọ odi asase na chi omu amfi me fe me na ye mra sesi a wat 21st clinic esi ateka expert or for 21st clinic ba ye no ono na me ehu sa yade bia fe ne si ateka a wotu ase de magana ene abibimamfo enya asem keto sa abiri kura Europe tour o sasiatika yade no na sasiatika yade no ye yipo intim yade eso sisi fa osire mu na kokoma kusu na se ebetwu hwimhwim ya papa eno ene siatika no na clinic otumi etu sa yade na se 21st clinic orofo sasiatika ni bi nko aye ode a yemfie ni enchirem ewo 21st clinic na otu ase abibiduro so ena oditu siatika yade na se abaso body a waji na bibimem ha utwaboso mpo koburu ni kuromu a enya asem ketoa efrise ni nyuma efe pa na osmen kancho osenya siatika yade no ko a yade bibire bia de free trinwa no kosu na se 21st kene ketu ase no de mawo laboratory ne scan infidi ahudo pi wodo be 15 branches and wo Ghana member worofo ehwa overseas woni Alpha Radio no and be hu kumase a ehwa yenko 21st kene ke wo bo ase cancer quarters called junction Accra Domi market sunwane kranza touchman ubehu 21st clinic ewo ho 0540 311 0540311311 or for just our number we Europe tour 21st clinic oko Europe na sabri no Ghana this year omo yare siatika no and we the 21st clinic nefa baby e dia to omo e broni krom Europe or for onamto no so pa 0244915116 0244915116 Europe tour book appointment this year na 21st clinic omra waboboano na ontumi emeshow ya kwantu seminar express group or for ya fire to some encoda express group Canada US UK Australia Germany hefa na person oko or for emobi kwaju sikani fa ko am person ode wani kire ne express group ono ene betumi aboa or for ukosua de na se ukoye adwuma express group nkuto ena sabre obetumi ede wakobro ni krom kumase akra tema islegon takwade sunwane ubohu express group ewo hot amale ni bibia ni nyina omo ewo ho yenye abawe ne yefre wo mo enkomo bia no ombeyi ano ede ama ho 0249000448 0249000448 express group na mekamfo na mde ama ho orofo koko ediunya koko no hawo epomapoma tuo etwetwetwere tuo ama untumi entrance yie orofo uja na ya ne moja firimu eba koko no na papa isa na eduru ba bia nimguase ebom kura ne se o trance ya untumi entrance otumi ni so na wachi awoto wanhwe okoyi mframabone a enkoda wo hawa tu din koko no begu animu ase pa orofo eduru ba bia mama gina osisim untumi enya anan koko udware honam yo hen koko oposa woni koko yare bone pa na madika ka cho se wi aso bia woni master enutino koko master pa 3 coco capsules and 3 herbal center na du papa
ba or the abedwa so no bi and I make count for nam de ama ho 3 cocoa capsules and no na ye kɔ nya kɔtɔ ne de tu cocoa no asem na ye kɔ nya kɔ akotu ase pa de a ye nkɔ Kolinak Herbal Dani Herbal Misty Herbal Apidank ubenya biato 0546107107 0546107107 or for ye nkɔ pe mizo ni bi empire num na aponto ne abadin tuo no nyina da ayiyo no nyina no mizo betumi abo ye mizo director Dr. Silas ne maami afrim ya enso so no mizo so ye adwuma or for ye nkɔ pe bi na wotwi omo be ye ayiyo nyina no Dr. Silas ne maami ye nyina mizo ye de na masie se ya or for mizo no amanfo agya tumo saa na 5G meza no so amanfo agya tum na 5G meza no no ma etimi ma hoɔden egyina so mema no kora di adanse se eduru ba bi etimi ma mpaso nkomo ne kama ye maame mo odwa so na madua so no ye mpa 5G meza no bi ebebo ampa manager Daniel ewe hwa overseas 21st clinic abusu se cha ewe ye nkotobi because supermarket abawa sister se wa no manye mizu 5G meza ibenya bi ato ho mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa ibenya bi ato na Sachi Enterprise ewe asafo abinchi oni VIP car park no ena edi ehwe mu 0246270221 0246270221 na Sachi Enterprise yanko kwa achiri company limited epoe mantamu orofo Eastern region yekwa ibenya bi ato ewo ho KF Kinju ewo so am here oni ndom hotel ena edi ehwe mu orofo apamango abrosa na se ena mechire no yeko to mizoni bi na yemfa eni adwuma ebebo ye papa Dank Natural Health Complex orofo Dank se menkancho se oba ewiase ha eba santimem ha so ye adwuma de asa Ghana de hye yade no emfie du nani nanim wase da adentia otu yade na se na sa yade na wotutututu ase no omo adu omo yade na omo hawo ekọ Dank ho no omo na se ye ho ne yefre wa hotofie eno nti ye ekọ Dank ho de a na yade no ye nkọ ensa mfa ma Dank na se menkancho sa enu papa ena odi etu yade ase pachi number 2 oni City Life Hybrid School no ena bo ho pe wodofo ye nkọ Dank we ye yade biada yemfa enko Dank Natural Health Complex na ontu ase emfa ema ahudofie ena me kanfo de mawo no 0244017556 0244017556 Dank ena se men kanchiro sa ye ko yanim ten ena yeko esisisem no ekoso o mamu medical culture asase no yankopon na boye enso akodi nkrofobio ma me nte se court one de onko na bi akọ court o me nko ada bia me course akopom emrebe enfie mienu ne fa ansa na menu amafede me hu de na mai bi wo he fe asamonya me ono so me ne wo mensa no wale me ne me wo mensa ena o ka che menu am senti se mo sole a emema kase mo te ho na oba besi ono kwa na di court akone abadi court akone ba ma so nto mo mo ano ese wa hene no so okwan so a ena nipa bensianso na di na chi nti e fra asam no a no mo gina na chi na me so me nko a enti aye na asase no nya ono nko a na obefa ena o kan se kire o mo na afedie me hu de enti ada no bo so me eso ya yesan akoro no ena esuwante ne kwamte ya kokoja me ne ekoye enti kwamte ya ko empre 9 esuwante comprensa o mansi obi ti di mfie miensa no na ma me ka ba bi to ka ba bi no ena lawyer ne frey ena o se yemra enuan mu nyina ye mra ena ye kokohia wo lawyer no office ena o se ma me nakam enti se no asam no so ata na de bre me de aso ma me nakam no ebi ana mo wo ebi apanimu a ma me ni wo obedi ade enti mo hwe na ebi anasi na mu no won konko enya ina so mata won ni atachi etimi nwa mo sole ya kwamte ya se ma meti ase no me anam de asem no court enti mini achiri sa na suwantene so eka to so na lawyer society da makasa da mate enti se no mo fa date na ma me ni wuye ne mra na afenso mo peskam na me kwakoye krata ho frode atachi ma me de no ye ko fie minu amon pe bosiam na ye so kokko wa ayi nyambe kire wo baabi ani o me fa kwaji sika kura bi ne fa me to asam so minu am obi ase won konkwaje kuma no je bua no wona ni krote ho ote ye ka wo se o me fa kwaje bosiam ana ja me ko wura mu ana me sika kram ko ma lawyer ana ja o ye krata no ko tachi ana ja me sola na me ko eti be ko ye na kakra be mfie miensa ne fa na lawyer se ata ese asam no ebe che wo bredodo insanity dia ma me nkonko hu ayi what they saying ahimfie hon na ayi no also ohine lawyer na be ka kire me say obesa asem ne yiko ahimfie
na you know lawyer ayifo no kwakọ yayi kosisi no mu yi soviafo fra himfie otumfo ho yayi na yefa mra na soviafo ne ba on ba ba titi asase no na dada na wo se wo hene na ton ye kan a mudi ewo mu no ye beto ho na ono so de na ewo mu beto na chesesesi a no panifo ekoyi asem free court e de ba free besiesie eba ahimfie ho okay lawyer soviafo mai mo ba ti asase no ekọ manhia fie me pa chan okay ekọ ohene ba ho what is say yanko yenim eti on ba no mo ye no ene ye no mo tena ase ye ena Sovia France on budget 150 million asa no mo de aye ensase no ai ti no mo kan ya ne ba 100 million na 100 million ne ni scan na wasu won ka say wo pe kakraba enti ya so empe bimra ti me pe bi me de be 20 million tewia ne de 10 million de bua so de 10 million bai ana asuye no so de 80 million ba na 120 enti 120 no ana wo asuye woje 100 million so ko ma Sovia fo no ne say wo se emfa 20 ne nto ne bia na ye pe ho ye ho ne ma bi na say episka se ho mate enti wo nyame nya adom ani ba na atwe mienu no obi ba so ope proto ato ana mba ka kire me say sister obi so ope proto ato enti yanko pe ba ko na ye fan ye asase no won krata asem say yo say je obaton kwa no betu ye card ya me kwa me say first dem say mto vi say ye to me pakora odukure ya oba krata me ne na etwe mansion be na wan so bia no open ne krata isi ya no bra na say oh krata asem de sister me pese si enti mo de samu peska am de mo nkoton me na ise ho ye na trans kan proto my 300 million ena modi scan maami ti mo maami na msaite ya dia bosia eswante ko boy na 80 million no ena wo swante wo giye ena so tim 20 million na kwamte ya 10 million na jibu ate 10 million ena ka 180 ya 120 ne film na ka 180 ti 180 no ena mo de maami to ho me so me kwa kwanso ko fa bidie watebu eti me koi afa dia me ho na me so ade chie me ba na me ba ko ka kire me say ma eswante ne me maami mo ebe pe ha ne ofa kwa mtebia na mse ade so man ka se bia mokọ mpapa ho na me call Mr. Samuano asamonya me ho mko bisa no wo se aya me ho na ya ga be ka kire me say sika no mo de ma wo no ene na wafa wo de kọ ekwa aso fa bidia beton eti omo so omo mpre man fa sika ni nidwa okay sesia no omo se omo mpene e man fa sika no koto bidie emeton mama meton azigbilgbo sonkalu kaguka from Benin togbe ahaban keke yene no enkwotwetwe nkomo simadu so emra sesesese na odofo medical ka to se togbe ahaban keke no onye sikaduro debi ontwan muja debi na haban so odofo ade bia yesunsunwuma bia no togbe ahaban keke azigbilgbo sonkalu kaguka from Benin uko bomfa hospital junction fijase ka no wafa na wasi Bonfa Hospital Junction ema no me betu dwansa na kasa no akoso ten oro fotogbe haban keke ne ma na me babobo dia ma ne bia na tekem na wo ba ababa besi 0244 484747 0244 484747 ana 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 wait any togbe ahaban keke nema omrasa mo bibia bokode ofoso be ma bibia azibibo sonkalu kaguka na so yete say na so eboko simfancha kese ma obibiara wotie ni hwe no na enura se fiada no no friends say adwada no di dwuma kese pa ofi na onwie ene kura so ko ba bi ko di dwuma nti na ene no bedru fe no ayemre togwe so wo ha nko ba bia nti obi a opeso ba na obi a ofoso manfa nchen kese ma Daniel Osu okay Daniel Osu ye nipa na ifi ni ho togwe ha ba keke de onene onim ni pa na menwe we plumber e ka plumber mu plumber pa de a bi ope bibia no Daniel Osu de ye ni enwa no Daniel Osu bibia wo bia mechia wo tie pa foso yenko togwe ha ba keke ho obi bebu sase papa yi e de na wo ye wadi ka aka se sunsun nyuma enye sikaduro dabi enye sikaduro enye dry pocket
ya na yɛka ne sɛ Oforisuo nipa wɔ kyinigye ɛwɔ yɛn ho ɛnti de bia ya na yɛtatra se yɛtatra to ase sɛ ade ɛha yɛ no ya na yɛhu ani ha ku yɛn ɛna yɛse nso baabi a wokɔ yi deɛ sɛ bi wokɔ hɔ no mu a wanhwɛ yi a na daakye bi wakɔ wo nsuo ba baabi a wokɔ yi deɛ wanhwɛ yi a na wode wutia kɔ ɛnyɛ saa wa wotie me Togo Ahaba kɛkɛ on de sunsum dwuma wɔse wɔntena hɔ ma sɛ bempraduasa sunsum bi mɛfa wo nkɔ ne yɛnkɔtɔ adaka mfa mesiew ne yɛwia yɛaka sɛ ɛnyɛ hwee Nyankopɔn na ɛde ma na nyame na ɛdɛn ɛde kɔ yɛnka ne saa bɔmmɔden sɔre waka Oforisuo de a obi bɛbusa sɛ de nnwuma saa na Togo Ahaba kɛkɛ ɔyɛ obi a wotɔn a yɛntɔ Oforisuo saa de na ɛha nipa paa na wonim maame bi kɔ Togo Ahaba so ɛyɛ na nasɛm a ɔkɔka kyɛ nyansa maame ne se otimi noa mo first no ɛma ɛsama yɛsa bɛsa ho lie sɛ yɛmfa bi nsi gya so afi de all of a sudden ɛnoma sesa noa yɛntɔ maame sɛ afi de obi ɔnom otimi noa bags bɛɛ de wɔ no afi de drum rebi no 2 cups kora no na sɛ ayɛ boakye bi din ɛno na yɛka kyerɛ wo sɛ nipa dasani bi a wo saa te bi anim wotu kwan a ɛnyɛ yie wo nko a sɛ bi yatrawa nkɔ ɛmfa obi a sɛ bi usika bi akɔdi baabi ya wotwe antwe ya nipa no sɛ bi obu kwase Togo Ahaba kɛkɛ ode kɔda na ɔbɛfrɛ nipa no sɛ me de me mpɛ kwase abuo fa nipa ne sika ma no ansa na dwumadie bi a obedi afa obi a wayɛ Oforisuo yɛka ne agyade yi obi a sɛ bi mpraduasa wakɔ awadeɛ na awadeɛ sɛ bi yɛ bɔɔ ka wade wɔ wokɔ yɛ ni nanu ani nansa yɛ de wabɛsi fie sɛ twan yɛ busa wo sɛ deɛ ne kɔbaa yɛ a wonim deɛ kɔbaa yɛ Oforisuo nyɛ wa wutie mi bia nya fort se wo hwe fidie no so na wo hwe TV ne so a mo wo TV ne de Togo Ahaba keke on da so no papa yi bebia ne ntete wodi free ebeni ne papa wu bebre no ne last born na papa no sabe enoma wodi agya ne bai anya sam ketwa o papa ne the whole Africa na say the whole Ghana won ne baifo pani the whole South Africa on ne baifo pani na no na papa no hwe no hu se ne bai o de 2 minutes na ebetima bo ampa Togo Ahaba keke giram besi ne emene oye adwuma Oforisuo ade ye wo dia na wo bi eje ya maami asem a wo kan so ma ne ho kwan na se wa wutie wo ma ho kwan dia ye de number ntu dwa bomode ko se wutie asem no wa na wo ba ba ye adwuma maka che so se obi a wako Togo Ahaba keke ho pa wonim wo yie pa na wonim de me pese me kire wonim de America bomode tu na mako Togo Ahaba keke obebu se na hemfa no wo wadi ka de atodwa eye bomfa na bomfa no man kire mo na obi so oyira kwa asante ache bomfa no wa enye ho o de wato wo atwene mesi Togo Ahaba keke otahaya acha ukrum ufu acha na akwa asotwe kura to so eye friend no friend je hoye bomfa wudu ho no mo a hospital junction wudi o say car no fa figya se car wudu obesi wudu a ufa number na ofra Togo be ma na kola aba be for kofie wasuma sema na asema ne baka nko ba bia entrance na obi mfa wo se kan enwa nanka Oforisuo ye wo bi ho no ma oba wiase no ne ma wo wo mu nyina kama enso ne nipa ni nyina nkora ni nyina ye basa wo ka se ye kwa Oforisuo medical kasa se minya akada mesi Ghana nko a ne ba bia se bia wo ne se de wo bedwale oba no wani a wotimi se wo ba asema mi kan nipa bebre nim obi wo ho a sebe ne mofra se ne de saa tumi ne hye ne nsa se ande ya se no bibi obeton bia ye nto bibi obeye bia na enye yie awade obekɔ me se ade bia bebi obi nante ya wo twam ana otru mi ka twam no wo de wo hwe twam a wo tere Oforisuo yenwa ba bi o France yenwa ba ne ho fe ye pa ba ma bi obeba ne ho bia no sebe mpraduasa wo te sente wo no na okɔ ese Togo Ahaba keke onti ase na yenwa ba de bedaye na ekɔ wonim se sunsumu no ya to sebe ama ade na sona na dwobia de so na eto na bobɔ enti esone gu no ho e wo sunsumu nim da wo se perfume ko wiase ba nyina ne board nyina ebi na sisi yi otwa ne perfume de be kire Oforisuo wiase na yete wo no wuti wiase nchawo kase bibi ni wiase me na me yakyinigifo pa Oforisuo obi a wotie ye wo hwe yen de pese ye ka cho mate ase ne se entra wo kwa se wiase ne da wo kwa maka se wiase na yete wo no samre free be se sokwa no pa 6 eba bedi anopa anadwo no nsia ekɔ no nso kɔ ne no wotwe mu ekɔ no oho na ye de ya wo
ekodu ni nondu so ebo 12 o'clock kain the 1 the 2 the 3 anya wo de abiem ayankrofo mi so de a etiano na na de bia me catch was zankrofo no so sabe ye ton ma wo mo a masa no mercy omu hu nipa mobo de wabrabo nyane ane basa oba be ma bia wie suku ofosuo abo degree wo wiase nyina nanso busa no 1 million kwan kan 1 million na onyama onu kwa kuta paper anaso kuta sabe na yo de kopa adwuma okọ manager sem se fa osiribia wo ba behwe me ni bibia no otwa bibia clean se o ye fa na adwuma nanso manager se me fa wo enye yi kono china waba ofosu enye kwa nipa bi tu kwan wo se wanya sika kakra na sabe obaaye no ne nananom nsa asigo nto oba be yefuo ofosu abibifo ye o problem say ade no no a wonye ono so hedan o ma wonye kono ngo kaya abrantie yi ade ne sika onya ye nyina se o de be ye banchifo ni koko no ade o de afefam na se wonya daache ofosu wono nko akoko ni timi so ayi kuha na so koko no ababa akokora ebi metua ho enye kwa maka che o se wo sefo wo wiase eto onipa tasani bia wutie bia bo mode kotogo abakeke ho enu nti ne wote papa yi ofiri beni mam ene wabetia krom watrache de bia wobetia no wo kana sem se ya de nsa body busia na papa ni su because onim enoma ekosu wiase se wote wona se oye ho kokoti se me de me amene me a me se nte ho kwa se ewiase ne da wo sa akwa na wonim ofosu do anadwoa togo abakeke ohun noma ne noma ohun ya na reho wo bi se me de babia mo ne kwa wa mamenka sa se mo nchose ekwa wa broche ku etu ye bon woka ekwa brochire wote anom wo ba kumasi a 7 prejuasa vosu ayewani ha anase ekwa wa ma dabi apase anase okran ma wo se didi kwan wa nti kran ma betima firi kumasi akwadwo so akotwe mpra because wo se de oni ko kwa oni de obenya enuti na meka mfam obi bia wo baabi wo chichi ni pinche se wote yenka bo modern phone number no fretogu haba keke wo frɛ na wo se mi wota krade mi wota mali wo de bo modern bra togu haba keke ho na sabe de da wo so no wonsan fa nkosa ada bo modern ko togu ka media ya na togu me ya se wo ka asem na ya na ne kra ho sa de ntina wo mebo ho ba bambo ofo so de asem aba bambo na ye kan ya na obi se me ko bo me ho ban ya da chi bia no se man kotua ho ka ye beyem dabi togwe so de fa ho beja ne keke no abeko amam enoma obetoto ne ada togwe ne noma kro ntoto ne ha o togwe noma se bo betoto de aye ho adwuma ntoto ne ya okoni krom beni wo fo so ma meka sa se mo je o se ampa wako baabi bebre amwa nanso no so che se wo tra se no ade so da so no enkoi wonso te wo ofosu bambo hu hia ewo wiase maka mema kra de otowa enta hokwa because woni be efiati yesesa no ma nyina egu so enti bema de otowa me maka sa se mo se togwe se wo de okwo asole ko asore togwe se ono nsi ono no se be wo da nyame ewo kwa bi so enu nti no de togwe ka nyina ne se ye to bronsan beto asase so e ka asase so fo munue no ho adwuma na ono ye de wa fa all fight abo nyame na de toge wanye ni briefo otu godu ma so na obi wo wa tete no na nana no mu nim de eti sika no obi obeka se gold bia no ye fa ne kwa no oboa gold amane ne amamre wo ho ehese wo ye enu ti na nana no sa no ma no mu nyinsi pefem no mu disie na nana bi wa babi odi kosie no wanka da na mpofiri mo odi wuye enu tu da one ya so da ye se nana bi se gold bi hye baabi a togwe kon ho obeka kire wo se o fiti preku nkotu ma wo nemo obeka kire se ko baabi a so da ye no se ya mpasi o se koku ase ko sa on nete ne bra obekire no ma bi aka ho a wo be sesa kwanzi bi aka no no de wa kire de wode aka ho no no ko na ohwemu wie ne se wo ampa na obetime to obeka kire togwenya obi asabe ade a wontimi ye obeka so obetimi awo kwa bi so togwenyi ne ho akini se ewiase nyina ne sabe wono nko ana aben da bi wonka ne sa ne mo wose wo de befa na dafo keke befa na dafo keke o ton wa yento o kwa wade enye ukuru mpa wani mahwe wo yire mpa wani mahwe wadwuma se wo yire pamo obe na ade na kwoto adwuma mu enam so kwa na obe yeye enam so kwa na obe nye sikenne wo si abonten ahini e wo dia enso yese ye age adwuma die bia wodi bia na busua ni so na enso ade dia to enso yese ye de ma wo bi
Togo se on tra wo sa akwa ye wa baifuo bi wo wiase sa baifuo no ye se sunsun mu nyina no omo na ye de ye soma mo messenger omo so ne se no maka sa asem mo se Oforisuo akura kase ba ba sha akutro ba ba sha dem de makase me sha dem because akura nketwa no omo rentoma omo din se mo ne che akura akase enu nti de bia na abaifuo no omo ne soma wo omo so na ese ye Oforisuo nyame apata de se ba ye bi hawo na se ye wo ne nga na ye de ba ye ni ma no hawa da ba na akura we benyini awu na wo ho atɔ na no kwa wo kura na wɔsan adigya nti nipa bi oba wiase wagigya wana maami bi de ne nsagu ne ti wo su wa bompa ya ba na nso ade potene na kade na ɛsɛ otu wana mo no tu wana mo maami a woton no ma wo 7 preduasa swami market ya maami a wo bode e dura na dwe samrenka wo mai wa hwo mo ma samrenka mo ba bero tu wana mo mfa wo ma no kotogu a ba keke togo maba sɛ wo kɔ so na office wa wo ma no wa na ayo mo de na mesew menko eno kura togu na obekasa kokoam aka kyerɛw na se kura de de abade o ayi bi ho ma wo kɔ ho no Oforisuo nipa o ye no obekasa ma nipa na hu se ma nipa na betom se nipa wo ye wo ne da ahweni mu no Oforisuo enchawon kase bibi ni wiase bibi wo wiase me first na me akyinigifo obi a wo ti radio so kasa obi a wonam wiase bia no men kase bibi ni wiase da na se ne ye program bi ne ka se sie ye eni nwam ye disika to so obekaya amafo keka na se ye metima da ho metima akwa da Oforisuo akwa na sebe ye kosie wo bia na omugi akyinye se obetima akọ asiye ho anadwo be yayi no okọ ya mpa watima duru ho na wode aba ne flag ni sie ni so na de akyen akọ se nipa so mase ko ene mia ne ntoma chefom na wokọ no ene ntoma no ohun se ade ne se o mia na bibi etwe no Oforisuo nkekamu a okeka mu no na nya asam keto odwa nya ne ntoma ho eno na ye ka susu se so se bibi ni wiase na adenti na wo kekam enti bibi wo wiase obi se makọ asole obi se me dem nko ba bia enti ntanfa na process in the name of Jesus enti ntanso bu okura na nanse na ato Oforisuo ntran wakwa ye de number ne san betudwa ye de number tudwa me se bomode kotogu aba keke obebebu sa se o we bia na afa na obi tie me se bomfa afigyaase kwan so wo fa anita ye maami anita hotel ne kwa no wo de kwa afigyaase wo de fa ho wo kutaka na wo frinka na eba me se wudru just and charge so wudru nita hotel ya maami nita hotel kwa na e paifa figyaase no bomode ko ufrecha ukrom na ukọ asotwe ufra asotwe na ukọ bon ya friends bonfa meboa bonfa wudru ho no mu a me se wo se hospital junction me se ho na me se na ukutaka wudru abuso bia na fa number na free to go aba keke Oforisuo fa number to 0244 48 47 0244 48 and 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 0244 50 60 azigbilgbo sonkalu Oforisuo ya dia asemo eba wiye no wo bia wo abruchire se bebemba mo na kwa wa se wo pese oni togu abadi nkomo na wafa number na o se onsabo nkumi bo sebe papa no maamedi nipa na o pese ade ne kono so no ana sebe yesa ne ade no your voice to say togo ye mewo ye frem nipa so masi me din say na fa WhatsApp no ni nya number ya ye de mo nya ye WhatsApp Oforisuo makasa asem we se me se entra wo saa kwase nipa da se ne to obi akwa abrochire Oforisuo se sika wa ha ene de akoma no obi adu abrochire wa boda mo ho wo ka se ye kwa enye kwa nti entra ho me se bomodin tu anamon kotogu aba keke ade won pese obi sisi maami asem a wo ke na won so nipa da se ne awutie mi maami kasa asem o je wiase ne na wo kwa ade enye wo dia no emfa won sankofa ana emfa utumi emfa sika betima edan agye amam na nsusunsumu no oboa udifo etikotogo ba aba keke ho na wo kɔ ho no ma sebe ubi bia no chew so a enkoye ma no ebeboa wo entra wo kwa nipa dasani bomodin kotogo aba keke okay ya ne togbe ahabai keke na etwetwe nkomo no azigbilgbo sonkalu kagoka from Benin orofo ye ko togbe ahabai keke ho se bra be fa na danfo
adamfo keke no mo ho ba no no kura bo baifo etu fie ho no obebo wura ho de eye wo no beka cho se jim wanyemu a onim de ode beka no eye togbi ahaban keke na ye ne no ekotwetwe nkomo no ma mesesi o mo se sika no odi kokwa so kofa bidie na o mo ba ye na o be ye sa te dia na aka 180 enti 180 no and I'm T50 at the top one of the 130 come out 130 come out omo di scatter omo de call enti sovia fo ne ba no mo call nsase ne so na sovia ka se ata enu ata ayi asase ne so de se wontimi nkoso nti ma asubonten kwa mtawia na woni baba ma won se me ni baba ma adenti na wontimi nkoso se omo ko twa kwan omo twitwa sanatum twitwa sanatum ayesre ene e champon ni eno de oba de mintimi anokwasem enti mi sister no ya ponsa no baba ma we fe ko pale ade debua no so wo baba ma we fe ko atakora ene kwa mtewi an so baba ma won so fe ko amtwemesi ene omo kan asubantem ho ene ko ya sa adwuma no eti omo wiye no na se me ma me asase no 76 no asubante kwa kire soviafo no ma wate asi so wate si na wakọ ohene no ho sa na ma me wuye no mami wuye na chire no asubante kwa ohene ni fi ohene so wate tafo akọ ho no wade mai bi ko ma no wate sokoban e fa na Dawudru adina chine ne ko ho se mami wuye no aboka enti mami asase no se bi da ho a wonhwe na wonye krata ma no nkoto mfantu aka no abrente sa no ohene so amusa yen esanse me ne etwema so enti amusa me e no kwaye prot no edu nkrata prot ba kuma kudu okosan ma asubantene na asubantene ne ma no omkotonton prot no omkoton ma to am obi ase chichata onso ate school sokoba ho na asuye no ka school kai no enti ho no chichata otonton ama no ana afedie me ye sa na tie dia mempre ana lawyer sa na tie dia foforo na da ho no eno ya abusua asase we ne ye ma me dia enti abusua asase no wo sovia fo nso mo kwa kotete aka ho na de mbenya no mache no mo de aba mse yu mate eno mo kwa tie abusua asase no mo te ye no ye chefan ye 24 ana me ye se 24 no ye nya de a ana me so court no mabo kapre kwa 5 years ni ayi court akwani aba ani ahemfi akwani aba enti metifo na free so na nkrofo bo si ambobo ye no adwabde tuatua kan maso atomi na 20 na aka no ye ton na ye si efie no ma me so te ase ye abusu efie ho na ma me so asi efimu no abusu efie ni nyina abubu agu enti ye de scan isi enti menu amo ye se ka se na se omo so aja se yakopran dada so omo mpre ema ye fa scan isi anam de meti omo mpre ma mo fansi abusu efie ana o ma me de na mo beto aso abusu efie no abubu ana yakwasi a abusuafie ni nyina bubu aka pie miensa pe eno kura ne bu ye bugu ya ponsa ne ba pani so nyame nko anko owi ya aka ne ko domrase hospital eti menu amajam no mo ho ana ho afedie ho ana ya ponsa de man bi abase obeji sa plan no na o makoche asase no ana mse na man so efiri hin wo ebusuani wo mo man so na mse hwe me metwi man so wo court no na ma hu busuani bia o menkoa babesia na megina twema se na ye obusuani a kam maame soro babesia abrewa osu saa na me nam court na babesia me kona me ba emu said am kokode daye o hen se bedi na tam no ma pray for be chime na mkoda said nko wante de na ansen aka ho a madasa enum eti mempre ana ho afede me no omo ka kansa afede o yen se sa tie de a na omo ba me se mempre fa krata ma no mko tira ko mo hwa na suwantene baaye na mai bi di nachi ma suwantene na obi di nachi ana oba wa se me fa sa plan ne ma no ana me sa plan me fa ma ye ko adumo no adumo ayi achiame hene me no de he me nsem se asam no me na me di ho tintin man enti wo fa sa plan me obi am no de he me nsem ti me fa ma e ma nko ton asase ni o ton asase edu e se no kura na ye pe ho asem aka na me sa fa sa plan we ma e ma wo nko ton asase ni di okuta sekan no ne ma ne baaye na me so be okuta de yin sekan na de ba o so de ba ho sekan de wo mu sekan hodo sekan de do ya de do kotokuro kotokuro de do o de ba so be ye dai se me kan ba etu oba ye no se na ma bi di na chi ye so ye ayi sovia to de ne kwasa asen so ba je sa plan no no de sovia na kwasa asen so no akwa fa so na ze hu ye de na wo so no akotonton se no akwa chicha atawo akwaji 500 million ba ko 580 million ba ko na so no kon waji scan bosia mienu we 500 million we 580 million so be mane prot eti wakwa ko yin krat prot no de amaji chata na se me mpre me fama no
no da boget m pampan e so bom no yeso wa abantim ti afi na nkrofo fififie no mo e ba hwa de koro on ba ye na mai ba ko eye no se suaden wo se ai sapra no won fa me so fa mame okay o se on fa side plan no ma no o de se kai we be kutokuro se do se bom no de orofo kotokuro no na menim so de ba betwa kotokuro no de ya na ke de do enu nti ede be na ye de kwa akodo sekai na oba do na onyoma na so do so na watumi ate na biribira no OCP fertilizer yemfa sekai no yemfa ntwa nipa ni etimi anya aduane edi orofo OCP fertilizer na akuafo agi atum na nanom akuafo se OCP fertilizer ba ye no ama wo musika sem ekosoro ombutum ayema adentia efrise ma no ba ye no eyefe uye kuani na esi afumu a wankasa na sede abehye wafunum kama badika aka che wiase man nyina se ba bia ye to agro chemicals bia no de okwa wo se upe OCP fertilizer no mbe chirichirim na nchirimu no efe akono pa orofo ye pebia to na ye de akugu ye koku so ene no ba ye ne patra so a orofo ye mfre ma wi 0355 909437 0355 909437 ana 0355 909433 na ye kope OCP fertilizer ne bi ebeboe pa Apostle Dr. Amegashi ono na Amegashi Herbal and Spiritual Center odano kofa bai wono no wo se sunsum obaba wuram owire sunsum nyuma so a obaba honamani na ode adura beka ya de bibie biada yemfa nkodan Dr. Amegashi na otuase emfa eman orofo ade bia yesunsum dwuma nyina da ye rekodana ebeboa fibroid na HIV na orofo osa type bia no Amegashi se family na ontuase emfa ma orofo duru ba bia koto asem sikasem ayebasa obaba wura sunsum mu Amegashi se menkantrosa kumasia o makru oni o police station no edan no na ebo ho pe orofo yenkoi na yenkutu ye yade asem ewo Apostle Dr. Amegashi ho na nyoma enkonka be me mada bridwo be ma eduru ba bia wura nyemfi wura enyu papa wo ho a wose wode beka na watumi agina so pa 0547 044 307 0547 044 307 Apostle Dr. Amegashi na osemen kancho sa enanyume Christ Inspired Ministry when the dano kofa bane wan prophetess Abigail Santua prophetess men kanchira wo say ade bia yesu sunyuma bia na aya waresem sikasem yade na ababo na yefa emedai prophetess Abigail Santua sokoba mpa yo new site ho na ye maame e wo ho so yesu nti ye besan ayenkunimdefo wo se men kan che wo se wona wo ka se ogisika e wo counselor no entesa nyame de ache ne kwa ono so e de beche kwa eni todofo yenko ye maame ho na de bia aye bia no sunsum nyuma bia no yemfa enko da no wo se men kan che wo se kwasia do ya asode kwa beba mu abra na yenyina yempagya nyankopon animunyam brother Tuesday e counseling sa na ukuada so deliverance oje som e koso pa na efiada so ya so de the paifa hudie no oje e de amanyankopon emma ya no pa no nkron donku brim wapon enya asem kweto akora sokoba mpa yo new site ho na prophetess Abigail Santua wo odofo yemfre no emma wi so 0243 263 899 0243 263 899 yenko prophetess so na enyoma enkonkan yenko computer so bi di enso so emra sisia Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otedi musa no oh Express Group Adarumenti akwentu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. You should make sure Kwai Kumasi as a labor runabout Hwa. Accra and so Omo Carnation First Light. Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yanyemedru yesuwedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wati she drinsan. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into woso na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nom no nyansem. Enton ma obi a wonya mfi dumotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Piafo yi afuye na saduru hobiemu o enti wo dwedwe fertilizer afiwe ube yusu ana esanse afra se fertilizer wo toye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso ema woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ane OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ajuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton yayo nyoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yegina homa Ghana ene Africa biayo okay asamada ya proso sabre mami wabre wo court hopa ade be na asie afi kura de ni nwa be ma no beje side planner o de sekai be hunihuna no mami yenti o enti ma fa ma no ana eja me ho a no bi ka je me say sister ta wanka no eja dem na ade so wankafuo me wankafuo ma be how many acres 2 acres eja dem etu aka asa anam se say ade asa bebe na juices na we de be ye den eno o se ne mane da na nyambo akina wa behwe enti ade achen ye na me koye no na su wantren ene mine na meka so bag wona chan ko beje sa apra no no makofa long pillars egu ono omo esisi ena wankafuo no ene asase na edawo na me say mempene ema wonsi pillars no ena man say eswanta ato na magic chat sike wo mo no eswanta ba be yi prot no e de magic chat am say eswanta de wo wan kasa wafuom fa ko a wo se kai ekoduro me ma me so ti aso obi a ba bia wodo etu o me ka asase no me fancy eda me ka yen society de na obi an fa ba bia wodo o mo so o masase no mo tu su anua o mo tu aso anua ato ne adintin so etata so nti o masase ndo mo mpe ti me masase na me ya nka wo mu no eno na se o makotwitwa no mato ma me na metie o yi a onua mema no ene munua no obia wo asase ni obia o ba bia wodo na da na wo de wo mo ntimi aba wanka afo di ja batum ese tete ase o mo ya no chichi atase o mpe ba bia o mo tu anua no ho de nsuo ne teteta na so wonten wo de tumi ene ahoden wo mema nka no ene je say wakwa ton de amaji cha sisi ame no kase no waton wasase waton masase ni nyina asase ame doso di di eto so wate ase ame o mo ato mewura sese no ayi me frɛ so no wɔhene no secretary no ɛna ɔyɛ sɛ asumanten abama wɔkɔfa obi ba sɛ wɔyɛ busuapani enti se wɔbɛgyina hɔ ama ɔmayɛ nkrataa no ɛde ama man no chichata nam sɛ wɔyɛ nkrataa me de asase ne deɛ me ma ne fa ne ɛfa kyina enti am sɛ me de abɛda mo sɛ mo so mo nya memoa na masase ya me dodidi so manka afuo no deɛ mo nya ma de ma me osu nwa be ma ne friend sɛ asubonten yɛhwɛ na producer emfrɛ no
na anu ye bia no ono so wo no efiri se me asante ha no ba bi obi ase ka koduru bia no asase na kwa bi so no yabusua de a ne ye chede a kono no ho na eso ofa na de na de wo watu anwea adi awie na nsuo tata wasase so na ankafu a ono no empo otimenti eton no wo se media map de piles abesim minwiase ete ye ne tetemofra ani enkomo emresi madu so se panipa memo akwaba Ofosuo mi Osei Eburu bibia boko de otwedi ampo nyankopon adaroma nyansa ni nimde ode aman nti ode hye me ho odene ya me hu se ho odene de oyi so wa yu kama Ofosuo nyame sha me se no ko yi papa bi eja usu one tua kama sa so Ofosuo ho ofe tua kama no mam kakra tu me butu medase anyado piao na mse medase pani patete mofra asoye te sei nyankopon hirawo na me nchia Sompa FM na Sompa TV etiefo nyina na mpedefo se ensa kokromoti ho emmopo maminko sekwa na mencha me nana agede brother second sekwa manhene ena nana vuga Francis sekwa man conform me wofa a de bia omdi sunsum tamechi Oforisuo de bia me ba me boni pa kokko ensuro setete mofra nyansa ni nimdi a Dr. Frempong manso ni nwa Dr. Poku omde se ni yade a yenyu operation no osi woni skanti wo ma onyame mani pa nimdi a ode ma wo se ode be soma foforo eti meka kire Sompa TV ene Sompa radio etiefo nyina ne se fa number no na uhuni se wani enhuna de ye ebo wo so ya ka kire se ukoyi operation oyam hihyewa obatete mofra ye nyi operation onyame adom ye haban nubra nyansa ni nimdi a yakosua Herbal medicine ya wo fie adura efri se kwa ye na nam nso tae echi a ye de sayade obia nim se nsu otonso efomodin eti baby a wo hwe me TV so ana wutie me radio so ani yade no Ofosuo obi wo ha ya anwo na nifra ya wo niam miensa eti me manipa nifra baako glaucoma so obi wo ha ya se glaucoma wo nani so otete ho se eti me manani dum enso ne amfa yade na anwo no baako te de broni kan cataract etaba wani so a Ofosuo enu so timi fra ni na arehosem ni se obo ha no tena ho wakọ hospital yesi eteni nyini ye onfa aduro nsu soso enyina ne akwakoye no operation etenu so enyini nyina no na nani no efra na ebo wo so mame papa mesrewe eburu mesrewe son edu baabi a doctor meka no kra kire oye hu hwia enyeye miensa eyesi kire yade de broni friend diabetic eye retinopathy eno no wani na chi no ahoma bi wo ho ye friend retina any optic nerve said you trade ampo nyankopon bo ani no eye nhoma eye ntini na wotirim saa biaye no ene na famfo nyini koma adwene no uhu tuntum a waka uhu fita a waka se ya ana esikire yade te so a ne ka retina na unya retinopathy na ubonse wode ne said e ese ni ntino o hwa ade a na ye kusu na ebo wo so mesrew mi wokumase tano so apatrapa poku krom eho ye nyu operation ye de obade enu bna ene bemaw ama se glaucoma wo so de drogu so eye na so wudi adanse se wani ni fra eye o maami bi eye o papa bi eye o sister bi a se wo hwe TV a na ben enkran ni mpatamu a fa akra number no wo kumase nso na wutie radio a number wo be frɛ eye 055 500 23 43 055 500 23 43 055 500 23 43 wa wutie radio edachina kope memne da meye adwuma wo kumase ni mpatam abra kumase apatrapa poku krom police station no opposite me pacho poku krom enye mankran so eye tano so ya ubedu kejetia pampa so a ubenya apatrapa poku krom ka trotro ne je 5 cd aho na be hu Dr. Frempong manso minwa Dr. Poku nsu free China ba akosua kwan fa so de ahabanuro sayade de broni fe ne Herbal medicine eti wo nkran ene ni mpatam ena wo hwe Sompa TV afidikese ya obeba Accra La Paz ye ni total filling station na wo La Paz no ena ye opposite eti wo tie mi ana wo hwe me na wo Accra ne mpatam Accra ne benwa bra Accra
kumasi ne benwa bre kumasi tano so apatra papoku krom misrew me bo kokko ani no ye kanea eduma na wiase nyina ba wieye etientra ho emo ani ni num sawde no yaka kiro se etene e wo so ne koyo operation tetemofra Herbal Dr. Frimpong ni Dr. Opoku me nyo operation oba ye wo habanru e beboa e metene free so ode ne glaucoma ode drogu so eye nanso oba ye beboa ama enuru a wobenum ebe ye adwuma won tiri num ebe pepa wani ni so esikire yade na adokro e na account optic nerve a wode kofa mfonyin koma adwene na ninti wani so ayekusu obi o ha ye eye injury ade bi na boso etinani na mututu no owa na ni tidwa no owa na ni so na ayekusu a mesrew eye ni hu asem enka se doctor me ba me mo ame ho se me ye nipa te se de o ye nipa no brane entra se nyen hyehye amfo na kire ne nto aso na memfo nto aduro so na tua ne kakra kakra because ani no Oforisuo bu eduma na adum me wa fidi a ba ye de unsa beto so akra ne kumase ebe yi utirima adwene ni nyina beto so ne ehu ade kronti a wani ne enhu na de ye de duro aka no 055 055 500 23 43 055 055 500 23 43 wo kumase tano so apatra papoku krom Oforisuo bi tiemi ne de ne prostate ya ka kiro se ye de rubber beto be mama dane beto atetemofra Herbal ye be mu adura mo adwonso e bia na wo chim odwonso e bi kam rubber ne ye de koto be mama na obe masem no abawieye obi tiemi obi hweme e wo Sompa TV afidi kesie so wanya hepatitis B akamre kakra bi no watu kwan yade na hye no ho ache e bia aka bosome miensa bosome nsia kwantuo da wanim oba ye be mu adura ma mo ani nyina afrim se da be ya betima atu kwan obi de ye gonorrhea ne syphilis obeso da na tumi ni na da na ne ho asai wanum nuro se enkwa wa me amfa yade na chiwade ankana obi anu obemu adura ma be ma ye kese nti wo ya brantie utie me wo yo ba white ayew sa for so many years wanum nuro se enkwa ye hono ba ye fie duro etina me na Francis Vuga wo se ekwa wo time echi no de wo se epunu ye be punu de wo se ye de yade na chiwade ya kan ye be ka because yade bi wo ha ye nto yade obi wo ha no akotie duro so eniti wo nan no eye wo ya wa poso ye wo ya stroke yade aka wo de sha to dem a oba fa kuku breme na menye fie duro bi na me fa yade na chiwade nka no because stroke na ye obonkuma ye wo fie duro ye de be wasaw ye woni fanso a ye wo fie duro ye de be wasaw tetemofra ye habanuro eni tumi ekuta ye di free sekwa aye nananum ta ye chi ne de sayade Oforisuo obi tiemi obi nso de no na aposo ye ne ya ne sisi ne to ase twe no wo ye bibia enye ya o Accra Omra La Paz Total Filling Station opposite o Kumasi a Omra Patra Papoku Krom Police Station opposite ho ena mebutu number no ye 055 500 23 43 055 500 23 43 eni ye Kumasi number ntimo amutie radio ni nyina Patra Papoku Krom no enye mankran so eye tano so he ya o Accra eni ni mpatama Accra number no so 0538 60 72 46 0538 60 72 46 Oforisuo akasima mienu ne mo mame mokoko ade ehia me park se ne se obi a ne yare da oso a wo hwa ade ehunu ne ye maka kire Sompa FM Sompa TV atiefo se esikire yare etimi freni broni friend diabetic eye retinopathy glaucoma efreni etefreni eti wutie Dr. Frimpong tetemofra e wo Sompa TV ana Sompa radio na wani haw uhu ni sese de osi hu na de no e kofom e bo wo so ete wo so ya ka kire se faduro so esa me pacho entra ho mo ani ni num ene gisam ne se tetemofra ya so ya oba ye ni operation ya wafidie won kran ne Kumase ba bia ben ubi ana waba ni adon sa to so ni ahwa de kronti a wani ni huna de ye eyete na wo so e be ma nuru abenu no ma ye de ahabanuro be ka etani be free so mla wonye operation wo de ne ye pressure e wo ho ane nsuo atata wani so e wo ho ane babo wani so no wani so ayekusu a ye be ma nuru a wo be no ma ye mfa se kanka enti mesrew engaza doctor me mo ame ho sei obi anim se nsuo tofo ofomodin doctor ye nipa brane ni menye hyehyeye Oforisuo na wotwe atwa mu mididu fa bi ba ye adwuma me na Francis Vuga
na dawroma ene wa hyira so ama yese yemfa nya adwuma oyese kwaman hene konfo one me na ya odebra oyese kwaman hene no mdo msunsum time echi Oforisuo bi na wo kan obu ha na asase a eye ne dia no obi pese ogi free ni nsem sima baako ye wa homatem wo wonro ho ni premle won ho aka ne tete besi ne ye yesa ade ne ye hye ne moto a ne aye amamre ne amane bi aguso asase ne nya ode na nipa ne de ko hye ho na pese obu nukwase awokọ na tumi na dane no se premle no apamu asase ne betima da ho akopenta mani wura no de bema no ti ahinta sem obi ji wasase fru nsem uji di asase ne ya ode a be hu Dr. Frimpong manso ne enchire otumi a ewo wiase ene se ne Dr. Jesse Adibi ko me ye bia ma no e fa ko to anka no kire na ahinta sem bi no abedi adanse Oforisuo mi na ehwe mi ya de ko to anka fu no tumi wo wiase Enti Asem Mpe we encha so pa we encha Asem Mpe tie number ni 055 500 23 43 055 23 Oforisuo tete mofra Herbal clinic maso ye okumase ne nkran menim nwa Dr. Opoku na Dr. Jennifer enti akra na benwa brakra Kumasi na benwa bra patrapa poku krom police station opposite Accra so ya wala pass total filling station opposite Oforisuo me ko na mo obi wo ha se manteme ya de emre ni so ya di fie to mi na ya adwuma ofre ne ense be ka kiro tebi ana yare na da so no ma mo so a de hia me de ni yare enkase sika ni me ho mi ni sika kese me nipa brane ni trans ni anya hyehyɛ ya hwɛ yade no ma Accra tiefo nyina fo okay ya ne tete mofra Herbal clinic ena etwetwe nkomo no na omo de omo ye very specialist ewo ani omo so omo de ebibiduru de babia wani na koduru bi ombeboa na omo de baako bi adom de baaye no na kire se obi ji wasase a omo de wo no ba betu ye wo ko akoto ankafu nim se maame ankafu no wa wo de a ye de wo ko akotum se teacher hwan so akoto asase no kura ni sika ne de wo pamiri na kotum usi wa na ne bum chra na wo na wo kono woni baje ho se yemfa wo ne kotum woni baje ho na sam de abem se momuame tie de wo ko akotum e de ne de na se de adin okay chief producer ne usu nwa be man de sei asubonten woni asubonten twetwen komo na empokura no medical card to say yen yankasa no ye tisi form ekohwe ni ye hu ansa na yetumi abese yetiefo enye se bia yetena ha na ye de debi chief producer ko e de be potine kosie panipa memo akwa aba ya ja bibia boko de sister don bibia boko gentie we okoye mi ko de boko nseminya akwanya ne opanyin subonten etwetwe enkomo na de opanyin e kanie ɔsɛ ne kure ɛsɛ asase ne yɛ ɔmo maame asase na maame no ɛyɛ mle no na sɛ asɛm no ɛwɔ court na wahene dukuru ne maame na atwe manso nti maame no yɛ mle no ɔmo de ɔmo nua baa yi egyina hɔ sɛ onyina maame no anam na ɔmo ntwe saa manso no nti maame no to afɔm no ɛna ɔmo yɛ sɛ maame no to afɔm de asase no ɔmo ntoa court asɛm no so biem deɛ ne ɔmo bɛyi akɔ efie na ɔmo akɔsiesie na apɛkwan mfa so ɔmo bɛkyɛ asase no ɛne korɛ na nanu mu gyina mu ɛkyɛ asase no ɛde ma wɔn ɔmo nya 24 plus na ɛno na ɔmo nua bɛyi ɛse plot no ɛyɛ ne dia wagye plot no ne nyinaa ɛyɛ ne dia na mo bisa ɔpanyin ne sɛ ɔpanyin na wo nua ba ne nkasa yɛ mu wɔse asase no maame te ase na obi a ɔbaabi a ɔdɔ na esi dan ɛna maame deɛ mo ba ne die no wɔse ɛbla na nanu mo tete asase no ɔmo kan ne nyinaa ebom ɛna ɔmo tete yɛ na ma ɔmo nya 24 plot na nanu mo tete asase no ɔmo anka sɛ subonten die ni atade ni ɔmo kan ne nyinaa bom tema ɔmo nya saa 24 plus no na mbuza sɛ na wo nua ba sɛ wɔtɔ mu edu ɛno kora wɔse wɔntɔn asase bia na sɛ 5 million na wɔkɔgye yɛ no nso wɔse ya ne deɛ ɔmo ɔkɔgye sika na ɔmo tete asase no wie no wɔyi plot no bi ɛde ama saa nipa no na sɛ na sɛ ne ɛbasa sɛ wɔn nua na ɛni nie plot no yɛ mu nyinaa mo dia ɔde ɔkɔgye 500 million wo de mu wie no wɔyi baako ɛde ama no ebi e maame nanka no nso a ho nso a wasa ton wase won de on ton plot bia na maame ba ekofa aka bi bae maame ba maame ko ton plot no miensa na onko mu no bia maame ko ton ye no na ho enye omodia ti senta ko ne ba na sem ko yi maame yanka mu de no miensa e de masa enipa no na sem busa maame no papa no sene papa no o si na ne krenie papa no ne bu afu pa sisi am me wo ha kwa my friend sa phone so nsema papa no keka no
nsɛm bi te sɛ no wɔkeka sɛ sɛ ne nuaba no anhwee a na opi firi baabi a ɛkwan ɔde nuaba wɔbɛfa soɔ no ɛkwa bɛyɛ kwa papa mekora wama wɔn ne sɛ menyim mfiri asɛ mu ade no ɛkwan ne deɛ wanka so kwan ɔde ne nuaba no bɛfa soɔ no ɛnyɛ kwan papa no ɔde ne nuaba no wɔse yiwu yi wo firim mpatɔ an nyɛ saa adeɛ yi nyɛ saa saa no kɛsi pɛpɛpɛ menyim mfirim nyɛ saa na mekate no firi fo no na nyɛ wo kate na deɛ na ɛbɛkyɛ na wusuro sɛ mefrɛ no asɛ abufuo no a ɔdi kan ɛde baeɛ no ɛyɛ suro nyɛ suro abufuo no ɔdi kan de baeɛ no okay yɛbɛda chief producer ase mayi no afirim chief producer maame mewɔ asɛm busa o woba kɔfa aka bi bae ɛma wokɔtɔn prɔto miɛnsa mepaakyɛ o deɛ ma mekɔtɔn prɔto no sɛ ɛka na mebɔɔyɛ no ɛne ɛtena ase ɔmo se ɔmbɛma mmienu ɛti mmienu na memeyi kɔtua meka mmienu no ɛna wonua bɛma ɛsɛ miɛnsa woso so mmienu deɛ he na memfa mepaakyɛ mmienu ɛna meyi kɔtua meka na memaame deɛ na meka sɛ deɛ di kan no me maame asase no 76 na okotone emu 10 no ye nya 19 eti 19 no no ka kyem say na no me maame te ase na no otone eti na ne de enka ho eti 10 no na nka ye anuafo no ka ye che ko bia benya mienu na 10 no na subonte no akwakoton eti me pray na me nya mienu ese woni ansi dance so na me nya mienu ka me de no ho sa na koye tie se prot no wo sei ese miensa ɛna wowɔ miɛnsa no manya ɛde afia meka saa miɛnsa no saa brɛ no na moakyɛ anaasɛ ɔde wopɛ ne kɔfaeɛ mepaakyɛ ne yɛnkyɛ ne yɛkɔtena ase no ɛna ɔmo yɛ sɛ ka mabɔ ne horse court no mefa krataa ne mmra ɛti meyi pipa na mekɔ da biara na metwerɛ sika biara mewisu biara metwerɛ ɛti meyi maaman na ɔmo odi anim so ɔbɛkyɛ prɔto no so ɔnkɔ se sika mabɔ no nti ɔkɔ se na 400 million ɛna mabɔ ɛna me 400 million no me ka kyerɛ nipa kro ma me proton asase ne sɛ o ma me yi no bosia ne sɛ memo mo ayi wo mo so mbagye prot enipa mienu eti wo mo ma prot mienu na me fa nkotia enipa ne ka ɛna wo mo press so me yi prot mienu ɛna me de twa tunwa be ma no te ase wo mo te ase ye nya atra ase te ase okay medase o mo na samwa Oforisuo I'm in charge FK come a friends contractor mo na me bra no na mo ye so am kwan damages ni ade omo na siesie bibia na abacha so mayanka abacha mechiawo Oforisuo me fi sense asesem no da be na ebebusa se be kwa akoto na me dia na yema yi kakra ne se obi bi wa bruche ana nwa bi wa bruche na o discover se sidan ma no na otimi wie dan na o kase wo ba ukohia na otem na tu because ni me se wasiesie na chikama nemum sesika no wo de atwen confirm e de bo hubra a wote se oba pa otonwuram de nti na meka sa maami aba betra na maami na edi kan no ababo ni nkro se ni nua ba ma kwan se na ade ne fa so se ya sem papa se wo bi ka anka oba be yiwa no because Oforisuo yete yi yesi ye frɛ wo ba bia no abusa oba ma no wano se me ba ma akotwe yu ne bia na se makoka asem bi so nko ka asem bia ne se sebe ye frofikesem kura na okọ a ho dendenden edi nti na papa otete baabi na maami abeka asem kakaka eto so asem kakaka pa no de to so se wasitie o metie wadofo no mutie eti ye ko maami de wo kai de na se asisisem Oforisuo court ne sa man so twene ye ntwene kwa Ghana maami mu ma no ekoi okay wadamu bedi o na kuyemfa sa yu akwanya we atonsu kwan so ohima bi ye no ma bi ho eno e ba yanim atonsu kuweti na ehho asem no so ye besre ye na ho okay do ahemfo ne no ma bi abam ye bese na nan nsem bese ya mo mi hwede ma mi kan wote yente ne ye kasa because ye fra wa ma o sa to ya mpia de wo kan country bi kwan kese dey ye kwache no because wo se maami ya hwe no hia na na se ohuna ye nim de wo de be ye no but I Ghana sem on na de sika ko hwe yi mu no mebwa onu a maami yi ma no on na de sika ko boy ni masa no obi a wo se se be mpre wa rekoto atwo so oba rekura ye gina chin maami ya kwa akoboka sana maami yi kan o e no de wonni henti sana e be maami de e na e be gya so o bibi kan wo pa no so mra ana maami mu di na ko gya kan no o ko wo ba eti sa na prot no ko fa ton no what is that because awia bom o ko boka Oforisuo
e bisa na maami okoba oba besia ono nko wadam bed ye ho efe ye chi ne tum ye wonu nko je ni se woni buafo bia na maami kododo ho wie ya afa de dagwa wo be makatachi afa na akotwetwe se kan ade mo se afa ni se asubonti nya sa no ma no ye no je wo ye ni ade nwehuna wo de se ka hwetwim papa oboa na de ye kan on se na nyankopon ayade me makase ni pani kwa so tena ho kwa na nanom bra no ma bi ni ade do trafidie so ne wo bi sisi obi a masa maami wonya dan sese maami wonya dan maami ti awo ma fie ya ba betra asam no mu bu ni pressure ne bo na efra wo su bontia oto na atoto ayampe ase wanyina na we papa pani mo na edu time bi nipa udu age bi a di papa na fa ko heaven ni enya se amanfo de ani bre bi esisi omunwanom ene omunwan panifo ade anu no ye ko nwina de no wan ko nwuru bi ekodu ya fe de wo fa akora ana akoti bia benom sa ye na santia ade bi wa de ani bre ba mami ye busa na sem se ayi friend say mo fra betra se wo ka se obaya che ni free ye busa ni du me bi obeye na me no ha ne ye kwan ye nya re why okay ha ye kwan ye nya re okay eti ye se bonten so bibi a peso ka aha mami ba ya nya ne kapre wo mra ma kire mo meyi na no na o ka se producer nyi ni unfrim ye nyi unfrim obi timi ju obi tokwako edeti ye nyi unfrim se wo sisi obi a ye na me wudu ba bi na obi sisi obi a ofo so ntimi nka bi ye nyi unfrim na nyi unfrim cha bebe mami peso to na moduri etubia akwase de ka na wuru na ne so ofo so man fansia na okay the nation's uncle vozo be me radin shira ni bebe na ye me wo faase bia woda me sole so ni ntino na me dine twum na mabompa ye kase ya ma sere twedi ampon se onka na ho ni dine ye comforter comforter ba radin yankopon unhia no comforter boaten ba yes me wo faase no guy o se no wo fa ni tine mu odu but ani asa aglo Radin yankopon nhira na onye amane mankoto temfama na brabo emame o sokoban kwan so echina mekọ akọche ano na ne ma akoto tem obozo etom de bi wa brabo mu a ye mankrata anya aduma kakra sebe sie nyina ye wade na obi sisi na ukugina mu a njeza ade ne ye wode a abusua eba ne se ya obi atwi nani twa watwi nani ye se hia no oni kapre ndise wo bibi na ukugina ma mu wie meka se ukugina mu ntibefa ndise wo free se wo sa adwe ne wo akira ukoya no ayo nkrata asem mpamcho nkudi ade nanimu iwie ye nyina ye dia dika mebu bia sei na tie ebia nam se me na me kodi animu akontu ni bia me wura akodi misika ba ye ba ne ye cha o se me de do so che obi o me se ate ase ne ko nkrata ni ebeduru se ya krata ne di wadanse ma ne ba bia ono betimi ni tumi aka ba krata ne beje ne ye se fata obi ade amount ampa mijiri ye se abusua ne nheda mpesi sie bia nti uba ya wo kire ka wa bo no mate ase se wo so yi prot mienu ne mpo prot mienu abusua hia ibetima kan sa asoda wo be yie no nya wo pe na ade go yie ye nyina ye hia ko ne atese ne yemfa mienu we nu mum na nya sa na ne aka ye ncheche ne obi anya ne de ye musa maami so ne nuanom ne kotu sa na mo na na wo no a ye ma ne kwan ne nti no no ade ne pe ko kire ba bi e bia ne hokoro yo bra panyi ne ho na koma wo ebia ne yeche tutu na ho no pese wo yi itumire bia emra ya adwuma na mpanyini ye nso so eya adwuma wo fie sebe wanti manfa ne mpanyin ya nkodi animu eno nkire se ye cha ne panyin ye ne besa nti ya ye hunu sa ne manketengete na moye eho no na ye afodi a me maami ye di akofa wenum nyina de aba nanso me ka je ni nua panyini se sebe entokwa ba de panyini akwohye de ye kuwie ni ase ye pogudurufo no de abusuan so ana obi pieze me ye panyini nyanza be ne wo be ndiye besenza sane mana ya omuye na eya na emfa kwam ensem fata sabi uni no si odo ba wi ase no otima beto prototo abrabo wo bodwene da chinti na ode atom ho enemu amu ntimi ntutu obi wo ba bi mu ama me de mo kon emfazo be na wo so no no oba na otwe fie japade kokon wankonya bi tumaji ene nga mo twemanso wo hu ndi ade na basa na sabi o check wa brabo se ko yi anko yi we de ye fie de na mo ye na ye fefefe na asumdi aba na mo ka se omo ka bo mu na nyina si 24 se 22 se 21 no mpa cho ye ka bo mu no na obi anim ba bia ye ne fe odua de be yi no kodua ye ti so obi atimedua ne ye che na ye be che ntutu a nya ba bia me do ye na mo de mi tuwo mu be ma me
na wo se metafracha oje wo na ade tu anua na aye basa no afi na me no a me do me de yesu yesa akotwe manso no wo de me be kwa anua asase ne so na wo abefa papa na se sisem ne mfa mo bro yesa nyame tua wo ka maami ya nka hwe anaso opani yesisi no wo sika che na atwe manso na atimi gi free ni se maka ma mfa nchewo eno na ya ne ka che panyiri badwemba se eba ne sa na wa wasese ade se amene ye de ye me a anka nya me de nti ade ne ye ne menu ye wo deserve we na asumdi aba na japade obi na abira patu aye moamuni na moamu ba yakra brabo nye bona ntimi ntimi yiye bi ndo na ne obi abira to mfifire so so say kozisi obi a enipa be ne ho ye besle opanyini so wonhwe no nya ne yese na ne awoti producer won ya wo kekan no sebe wa wadwem bone kura wo de chaade no kura betima bo otiri so sebe nya obi a na ye sisi ne sa me kama sem da bia so ha wani bia etua wa wuti ne ho na brabo aye bo no sebe bi obi nim tra ho obi azu nim abusi obi firimu ye ya ye kan obi komfo de se ka bo obi ntimi ntuye ne se obi de hye ene obi komfo a ana obi wofa ne obi komfo a na wonya ne ba bi go du viso wura se afie no akoyo akaka bensem no aye nsa na ade ko ndiye besre se ehunu aka ade ya mechiri omi wi ase ba ko no se me ne wonya asem na wudi fo ne ye jeje wunim me memu okumida na se wunim ne ametimi aye memu okumida na mempe sa kasa ne mempe ni awutie bia ne yesie ne sesei yenhwe ne yengan no ne mfiri na asumdie mra omunkoche plot ni ye no omunyanse mu nom to odie no omunkoche plot ni ye na asumdie mra kromu ho omunche na ne obi adizabu yemfama no yesa ye bowuram de mra be wuram ahwa ne omope omunya tutu wedie ne afa me do ha mini amaton ayi na di miam nim se maton na nua maton adi ndiwe mamba ko na mfa we ba ko mfra kora ye nkomo ede wodi ye de ja hwe so ye ye de ja ye numu ani ma ho kire ba ya ton adi ntimi nua ba we de nka we ba ko na mfa de ba ko kora ngo chiram so minya yi kakra wo ye nipa okay na be jina do mpani ye ko de visa sa be free producer be tene won se obi to won ne ye wa ha ya da ne ko ne mai we asem we ye nkomo wo hu ne se so ye na ni munyamra vio. Okay, yanko na club bia no yense bia she free gym na atesu no ho a ede pa. Aponto ni abadin to nyina odofo yemfa club bia ne wate. Medical ka kire wi asema nyina se o ma mi wantun ho gari emfa mo ahoho eyese nso no mommo ma omonum club bia ne mra wo mani so eba o mani so a ebeba o mubotom no mato nso abeba pa. Club bia no akoda unimfie du nwotwe emfo asem enkoso unimfie nu nwotwe ntraya emfo asem ko club bia no so ba pemfo club bia no untumi enum bi bia de ma me kan tro se enoa ene club yenkope bi nom yenkope bi ntwa ebebo apa burukutu ya bema nso so ni burukutu orofo aponto na badi tuni na yenkope burukutu ni bi akaka duro na womu nti no wonuma ena ekoyo utimi tibidi ema utimi ehhye kama pa opemfo ennom nenso owu wiedi a akaka duro na womu nti no obetumi anom na ekum yam kuro na opemfo obata bi wa fufu esi nanim no ya na nya asem kweto e burukutu nti o enom tidi bebrezao Food and Drug Authority and the stamp na ze di mayam se burukutu no ye betumi ato no ba bibia 0244620294 0244620294 burukutu yentwetwa bi yemubobi Lawson Beverages men kan to say or the Lawson Herbal measure ba so Lawson local measure ba so the Wema capsules the Wema bitters or the ba so na the Wema bitters no na enu ewuwo mu no no bine ewuwo mu no emema na je atumo cholesterol na ni no na mema no se esode a enya asem keto a ma na ni je sa ade no pa Wema bitters yentwetwa bi yemubobi ebeboa papa orofo ba bia yeton sa tu se bia da Wema bitters okwa ubenya bi ato ewo ho 0242133577 0242133577 Lawson Beverages NSA men kan chroza abrewatia Ofoso be ma menas na menchia Dr. Silas be owo bia no me fa yakọ emfa emanu ahwere ne maame obi be ma erade enka ho ye ka ho ye ta wachi bia be boko na ofoso be ma ewiase wo ho sa wa anya bibia ma wa ase ye nya mo ne kro no maami de wo kan se sa na ti ase ye kwa akotwe manso maami afirimu abusua ne lo ya kwa akochia enti ye nya ne den wase wo de wa na ma meti ase wo te kwoto okwo benti no to aso na sama to aso aba ne femu no nka mo betete a na nka makotete ka aba ho no na nka motua mo yi plot ne bi de atua di aka na nka mo che na aye fe ni penu mo sesen e ga asa ne che yesen ofo so be ma na aka kire me se
me baby a me ma do manka na masa akoboka na makwaje plot ni bi de atuaka na baby a me do ne se medua manka wo so ase wo bi e plot na me kofa ye ton ye nti no wo sa ba be yi me manka asase ni bi de e de ahye ni pakro ne nsa ni nua subontina asem ama mi kan the sa that ye de ne osisifo na wiase wo we no ofo so be ma eya na ye mekobi ni ye nkwa ne kwa wo ena se wani sosonso ye mfa nkwa pekese mafie ena mo behu na say yi hu film ye yi hu fra asem ye na abeto ye na aso se ye yi hu film producer no eya Asem Mpe Nipa na ogina ya na emu ye enti Asem Mpe Nipa yi ne hu film asem e kwan be so papa ni nya abotre no nkasa ne ye hu ba bi e di asem ne befa na se maami afuo pa ofo so be ma wanya hwe kura na nka afuo ba bi ne se kan ya no e kwakasa wo se awram maami tra mo ya sa de a no no so wa yo ba na ni nya din maami kan sa kwan no so because wa bele se ba besiri wa ya kira kwato pro station do be bele ne kura ampo no na ya asem wo nua no wa ma ya kire kura wa ma ha be bele ne da na wo kwa wo ba wo twi nkonsan na se ogodi ebime wa asem ne homla e ka efe ye nche ne 2222 sister wa bere wo huntu de jeba akwa wo de on fa towoka anase ye nteka ne wi a jeba akwa wo de no fi se wa bere na wo fifra wo se wo sam ye de wo tie ne nyina nanka fa jojo kra mo akoma ntoyem na wa nya bibia ama wase ase agya abo ne kro no na ase ade e de ha na ye se wo yo be ni so so be ma affirmative action bill no ya passing into law ama blaka ho Oma be mu ka ho bibia mu ka ho nte no emesisi obi wo ha se nom this our lawyer ntwema mema no a wonum yasisifo ne sa emna ne makra ma me wabre wo fifre so aba ne di se wankafo ni pa obi simu a tutokuro ti anka animu se obi so wo sika na so obeto wankafo na wono awu se wankasa ne wodo asase ne so anka sisi so ya so amu ate so na wo sika na ono so awu sa ade no na ado ho na se wo nua be kwa akoto ama no na so obeso mu a okwotena asase ne so ade se be ya wonya ne sa eye tie fo so be ma ne ye hwe ne papa ne ntre ne bo na wo bo ne de wo sa de na wo bibi ya enka ne ma me asase ne ho man so bae no e ko fa sa kwa no so je wo ma asase e bo ablanka court wa memu nti wonya sansem na wo keka na obibi ka o kira ye twa ne wase no nto na momla na ye ntena ase ne ye nka me da ase okay asem we tietia ma me wa bre kafra wate ani akoba die na ye ka asante ye madia enka ni nwa be me ko fa na ni nto bra ni nwa be ya bre ti di okoton ya wodi tua ne ka no onim se okobo obosia na de twen sa amanso na na odi ejato mu no ba bi e ho na ayi no na wasa di ja koto na nkafu ye beka kire subonten se o ma wiase nyina en record so ni pabone ni mesre no des mami esu di bia na busua ne hwe na onfa ne de ma no na empo munsi nkonwa na monche ne obi anye ne de ne obeton ho a eye wa wasem mema na ton ni nyina asa so akwa omoyi chichaka no mame de wato wanka afuoni ente ase ne chichaka ochina ka ho re kwa akoma to yem ana meke ba bia wanka afuoni no ente ase ne ochina ka ho re kwa akoma to yem wate 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 eya asemu hello baby afrefre udi so the first one that the biare na the schedule watch okay only mapa adwuma dase and man the house Sompa ba mi o ma chichi ni sa egumechi na o mo pese o mo de edimeli na ya se bi o apoto ama na ya de afre no o chi so de o di bomo enti enka asisi mo na wasa komo baby a o mo ni papa o mo che bi a ni be kechi na idea ba ko be kechi o mo di a ma amen because they say the wakwati hesu wono na eja wo fa enwa e wo kwan mu ejika ma me no wo mu re wo mu fa ni chefa e se fa na de e ma na su di ne de no okay hello baby afrefre udi pacho me fesi sunya bisi se na ntimage no okay
Mpacho, maame na asɛm no na mpɛ sɛ meka kakra. Ɛno nti na yɛte dwumadie so yɛntie o. Mpacho, maame no na asɛm a mɔbɔ paa mummoa no na saa asɛm ebi to me maame wɔ burokum. Na saa asɛm ma hu sompa ntɛm na me sompa a te sɛ maame wɔ wu afiri ase. Maame no de awerɛwɔ saa wɔnyɛ obi ɔde kɔdan wo yɛ wɔasisi wɔmmɔ he san aho bi. Akyerɛ mu kɔpia maame wɔ wuram ɛpira no. When I said 2 years, so last year, yeah, son, who she said, I mean, some customer coming by me. From a mama, and what it was a pain, the oil and the uncle. We have two but young baby. How for Shima, maybe we uncle food. One of them, why, oh, you for Shin uncle food, not and fast after the camera, not a sort of thing. From a mama, and what, and I'm quite see as on a mammy fast. Would you? Okay, ma hu obi a watwitwa bɔdie mu na wokodi bɔdie dua nya no na adwe kyerɛ sɛ wahye anka no kamne na kamini anka bi. Hello baby afrefre wudi Shamo Mr. Bibi all is good because of people teaching you. No okay yentio Onyame shamo ene mo juma fa ene dama tadi lumba ame shamo fo Bula ba kundo kata meni tito o de mi sem do titi de na nenya no papa na de ba kuma waye na bi ni yaw kata ko bin je tabi uni aba ya kasa mema tamu mema na tabi ni na ko ba ana so de ni wa bo mo dia ko sa ka wi ye after the Modian man is your own house in the Babachino. With a message of one that you see your